Let 10,000 fall. All over us, open your mouth, declare. Let 1,000 fall. Let 10,000 of my enemies, accusers, and adversaries, let them fall on the political scene, on the economic scene, on the financial scene, on the social scene, on the spiritual scene. Let them fall. Open your mouth, declare, say something. You must open your mouth. Something. If you don't say anything, nothing moves. You will see what shall become of them who said they were powerful and they were connected and they had no regard and respect for you and God. You will see what shall become of them. I declare divine vindication. Open your mouth, declare a divine vindication. Be the head and not the tail, above and not beneath, and be blessed. In Jesus' name, amen. Obuoba yankopon Israel papa yankopon Israel di AHENKAN po nipo no dwen hu so de adwuma we ba ha ni pakon ogitum no yankopon Israel se nipa no Obuoba no pe wakan nsema man papa omo yankopon kan ho na de kan ho na yi a kyerɛ wo Obuoba manage ma ho fama se endemetimi nya because my trust every time we a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you nyame Israel be masa oye great host party presenter you're unique. Me the account, so you are unique. I think the way you are asking your questions is very excellent and brilliant. I've spoken to about 45 media houses ever since the budget is ready to use. By the way you are asking questions brilliantly, I don't think most media houses have. We are suffering now. We are 18. We are making more for a year. Na ya mamu Eastern region one more, the Hong Kong more, the German food chip free at the bench. Yes, and the first very, I mean, it is one of the fast, a very intelligent question. But people like you need to be highly esteemed in the society. Or damn for them, I say, Kenya mobile, ya, and can one MPP. Young can't some many pen who say, I deal with, and yet to be a customer if you catch in a home. It's a mona matcha, your crown. Second piece for our mobile. The media hand me radio neda. Mon quarter one can of coreno. And many pen who say, we MPP ni now moyen. As I say, as a sound near my door, Buayan. A challenges a back Eastern region. Nama Eastern region was waiting me up for Montu. Empire Mamon. They will be within the subject AHENKAN FM. Now Becca and Sam I am ready at AHENKAN FM. So no, Yamingu Munyanimas. Yami on sorry one now demu. On Fanny Jano ain't Jumani now. Bompire Mamosa Muamu Jumanimu. Bonibia and two will be at the Biarada. I want to pray for you that none of you will die untimely. That no power of darkness will be able to destroy the work of your hand. I release power and grace upon that FM station. And I decree and I declare this morning that whosoever goes to any camp to offer any evil prayer against AHENKAN FM, the fire of God will destroy them. May the Lord continue to shield you and you will never know shame. In Jesus' name, amen. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM. Radio Papa. Thank you.
adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba ahinkan 93.3 FM. Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba ahinkan 93.3 FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba ahinkan 93.3 FM. Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba ahinkan 93.3 FM. It's a beautiful brand new Tuesday morning, 6 December 2022. Yes, I'm fast that my Yankopono, San say on one aye, I on one wa hwe enso ma de papa chin. Na no pay ye can't asefo ho. Some 40 minutes into 6 a.m. I don't pay yen sign faster than me radio. San say on one eye. But now no David he can't send me. In the book of Psalm 20, the verse 2. Yeah, the Obefem. But near sa chapter we can you say the psalmist prayed that God will help him defeat his enemies. It is a prayer that he offered to God that the king would be successful in battle. The people recognized that without God's help, the king would not succeed. And me person will get it to a point who say without the help of God, you can't succeed in life. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba ahinkan 93.3 FM. Until say we be through a point one can be appreciate say without the help of God, one can to me nyahwe no. Oh, share that value nyankopon to me awo. But I no pay me person me twen adwen si so say without God you cannot do anything. You may plan,
You may have all the fine ideas. But without the help of God, enti ye koda ye betimi aplan se Nyankopon ma de papa chien ya ye beye ABCD ye betimi akenkan ni nyina but se Nyankopon ma de anche nso but anopai I pray for you sir Nyankopon e de boafo bi beba brabo ni mu a obeba be yesa oboafo a oba be yi udi we free ohaw ne amane mu na wagina wachi achigina pa emfa ho ne yebesie and I pray in the book of Psalm 20 the verse 2 Bible said may he send you help from the sanctuary and strengthen you out of Zion and yenye Zion ya Ghana and inti yeduru Zion hono a na ode Ghana e de ahyem na baabi a wo bia se wo asene wo ofuase ayire bi baabi a wo bia na ode ahyem yenye wo aboabo. And it is saying, may he send you help from the sanctuary and strengthen you out of Abuabu. Ade, hey, Shama. Dan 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 dan. Onfa huiransa wanechi. Radio wana wa you. Enti de ye na mu bia na ye Nyankopon osoma aboafo mo mo ba. E na no pay me si Awurade obesoma aboafo mo mo ba wai. Nya wo na mu bia obeka wo ho. Sima no aduanan enan 44 minutes into 6 a.m. Mami Samu akwa banfamra show ne so Maakye free sabre ekopim sa no paten ebebo ene ebe sorry akonwa ne so ene eye 6 December 2022 on behalf of the team anope ye mo akwa ba ne ya mo ache se kan ho na yen journey together. Mami fa wie mo brese ne besia confirm on afi nya botre nko nyame asem ni mu na eno nso yentimi enimu nkomo yie awsem nka nche se na no pay e ade a nsuo no ebe petepete apuema ntem me yahudo ni bi nti ahomache no apuema ntem amia yahudo bi no nsuo ni petepete ye na o kire se ye kwen animu na wia ne be ni ti a ene awia no ebe bo pa eni nti ya na wa hye ne nso ye kwa anwumre bremu a ewie mu bedwo ama obi aho ato no eni nti ya no so hye ne nso efama me o se ene awia ewo wiem ye bone tofa diama wa awia na ho odin no ewo soro eni nti ya na wa hye ne nso e diama me ewie mo brese ne besia kwa ne damu no eno ne edi mu ama ne diama wo no afi me pacho fa Bible no ne yentimi mu nwura mu ne yensua nyame asem enra ene edi asem ne ba ye se Nyankopon ye nyame a ohwe ne ma ye Nyankopon ye nyame a oma ne ma aduane di ye Nyankopon ye nyame a oma ne meri da so ba bia ni da so asan ye Nyankopon ye nyame a wono na okase wo behira woni abusua bi nkonkonwasie ye Nyankopon ye nyame a ose obehwe yen san se enya de obema ye bibia di anka o ma de pa enche yen ade ntina no pay se Awurade ama ade ache wan na che se owo adwene papa bi e de ma wo enya wo nko a wo ne wasefo Ntina watchwe asemo yedi ho nkomo nyina ne se our God will feed his people. Ye Nyankopon be ma ne ma aduane adi. Ye Nyankopon be ma ne ma aduane adi na no na wode enipa adwene ekwa akosi bibi so se ewiemu enoma womo mpam nanso omudidi me free adi mi nhunu se machia aboa anoma ekwa hen so okwafuom akoye den oso okwakodo se ne be ya obenya bibia di minya nhunu bi da sanso na ntetia obehia tetia na Sophie dan ko ho adan ya okwakotu bayere minti bi da enti de wati bi da obetimi ame ate but meme de minti bi da nanso so Awurade masafo nyina wo nsa koma no
awurade ma nnoma awurade ema emoa nketewa wɔn ɛnom pam wɔn nyinaa timi dididi a ɛna no pɛ awurade sɛ menka nkyerɛ wo sɛ na wɔtwe wɔbɛhwɛ wo awurade sɛ menka nkyerɛ wo sɛ busumi yɛ aka yi ɔbɛhwɛ wo ɛna kakra bi aka ma afe no akwawiye no menyankopɔn sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɔbɛhwɛ wo na wokenkan the book of Matthew chapter 6 we are reading from the verse 25 na yɛde akɔ down ɔsɛ therefore I say unto you take no thought for your life, what ye shall eat or what ye shall drink, nor yet for your body, what ye shall put on. Is not the life more than meat and the body than raiment? A questioner obisa. Enti ye nyankopon na obisa minu mienu saa asɛm no. Ɔsi yeyi inti mesemo sɛ monwenwene mokra ho sɛ ɛdeɛn na mubedie anasɛ ɛdeɛn na mobɛnom anasɛ mo nipadua ho sɛ ɛdeɛn na mubɛfura na obisa yɛ asɛm sɛ ɔkra nsene aduane na nipadua nsene ntoma ana wei ɛyɛ asɛm yɛ nyankopɔn ni bisa yɛn ɔyɛ nyame a ɔnyam mo yempo na onim ni yebehia yɛn ɛno nti na sɛ wohwɛ adebɔ no na sɛ ne Awurade hyehyɛ no no a ɛda bia ne Awurade yɛyɛ na ne ɔyɛyɛ bia nso ntiaseɛ ɛwom ɛno nti wohwɛ nyankopɔn adebɔ mfitiaseɛ ɔkenkan the book of Genesis ya yɛsɛ mfitiaseɛ no yɛ nyankopɔn no bɔ ɔsoro ne asase wabisa ho die nti odi kan bɔ ɔsoro bɔ asase ana ɔbɔ ɔsoro ne asase sɛ ne ɛbɛyɛ nipa a wɔba bɛbɔ wɔ mo no ebenya asase bi so anante ɛno akyi ɔsan bobɔ no bayɛ ne nneɛma ahodoɔ a nipa bɛdi sɛnea ɛbɛyɛ onipa ba asase so a n'ani entutu enwu ne nsɛm n'ani enhim pɔtɔ ne ho adenti a ɔhyehyɛ nneɛma no sɛnea ɛbɛyɛ onipa a wɔbɔ ne de ne twatoɔ no onipa ba asase so a ɔbɛba bɛ enjoy adebɔ a yɛ nyankopɔn nya abotrɛ bɔ yɛ enyina hwɛ ne nua nyankopɔn adwene a wadwene afa wo ho no ɛyɛ adwene papa nyankopɔn ɛpɔ a wabɔde afa wo ho no ɛyɛ pɔ a ɛde wobɛkɔ nkonimdie mu nyankopɔn nsusuyɛ ɛfa wo ho no ɛyɛ nsusuyɛ a ɛbɛma wo so de afiri sumina so de wasi mapɔm matena bia nyankopɔn adwene a wadwene de afa wo ho no ɛyɛ de ɛde wobɛkɔ awieyɛ papa ɛno nti Bible sɛ ɛna no ne yɛ nyankopɔn ne bisa yɛn ɛduru baabi a yɛyɛ nipa nti ɛyɛ a yɛtumi dwene ho sɛ Awurade ama ade akye but ya na yewura fi sɛnea ɔma ade akye yɛn no ɔda so te ase a onwuye na onwuru nwo no ɔbɛhwɛ yɛn yɛyɛ nipa nti ya na yewura fi nti onipa saase sɛ ɔdwendwen ho no ɛne Nyankopɔn ne tisi mu no wobisa sɛ na mo so de ya mutimi yɛ bio na meme Awurade ama ma ade akye wo no saa no pa mi mo aduane ni a anka ma mo ade akye wo saa no pa mi Awurade me do bɛkɔ nsohwɛ mu a anka me ma ade nkye wo na wodim bibi woyɛ nipa nti me de akyɛw sanse woyɛ nipa yi ɛtɔre bi a wobɛdwendwendwen nneɛma bi saa ho yee na Awurade afi yɛ kɔ ne sɛn nneɛma boɔ na ayɛ din nti afi ɛmo yɛ betimi adibini nti afi bayere yɛ betimi mpato bi afi akwantu okure betimi akobi ɛnɛ o kɔnkran aba a unkura 2 million a untumi nkɔnkran ma wo ho ntɔw enti yebetimi akobia na nipa te ho no mo a wodwendwendwen saa nneɛma yi ho ɛdeɛ na medie ɛdeɛ na mɛhyɛ me mai kura school fees me ɛdɛ tua me rent na aso yi me ɛdɛ kura na me renew ye me light bill yi na abai kapre ni me ho me ɛdɛ na metua na onipa te ho a wodwendwen saa nneɛma wei ho no ɛne Nyankopɔn ne baa mu no wobebisa ne sɛ na nneɛma nso mutumi yɛ bio enti mo pɛsɛ mo kyerɛ yɛn sɛ light bill no ɛho hia kyɛn mo kra no a ukoda ya minyane wo ma de kyen wo no ana mo so de mutumi ya bio enti mo pese mo ka kire me se aduane a mo bedie no mo hu hia kyen emframa a masori anopa yi a mama mo ehome no ana me Awurade mehwewo o se mehwewo ye Nyankopon na asem o kan ye no o se I will take care of you, I will feed you. O se na ewiemu no mampo omo no omo mpam nanso omo didi emme do omo nsasra omo furu so omo didi emme ewie di mu aseda de mawurade a na mu nipa mabomo se mesu ene meseso. Therefore I say to you, na ye inti me semo se
Take no thought for your life. Monwenwene mokra ho se edien na mubedie anase edien na mubenom. Take no thought for your life, what ye shall eat, or what ye shall drink, nor yet for your body. Now verse 26, behold, the fowls of the air, for they sow not, neither do they reap, nor gather into barns, yet your heavenly Father feedeth them. Are ye not much better than they? Question eradi bi say no. Osena mo hwei. Wiemu noma se wongu na wontwa na wo oseden twi na abuakam. Ewiemu noma no wom engu wom mpam. Wom moabo ano. Nanso so awurade a oye nyankopon a wo soro no omo aduane edi. Awurade behwewo. Awurade be mo aduane edi. Hey, nia eda wakoma so bia no eto de bia uye nipa nti na wodwendwen ho ano abamu abuo no. Me nyankopon ne se me nka nkire wo se obehwewo. Hey, wo yare. Wo da yare empa so into abamu abu. Hey, obi nwom a wo to eyawere hodwom. Obi lamente. Afedi kwadwom na woto osori anopa na wo to awira hodwom amane kra. Asem o kan se ade asan tia bia ato onipa no wo bre. Ade atia bia ato onipa ne atwetwewo. Ade atia bia enipa kra be ye den wo wiase ye kakra ebedie na wo keka nsem ni nyina ye kwadwom. Lamentations. But anopai Awurade se mimisa wo se enti wo hu hia nchen emmoa doma yi a wo mo nompam nanso wo mu didi men no wo hu hia nchen wo mo ana. Madam ene wo mo abamu abua to the extent say wasuam wani ayeko ye pata ba bia empata owira ho anopai Awurade se menka nkire wo se oye nyame a ohwe ne ma na obehwe wo. Na wotwi Awurade se obehwe wo. Ochira wukuo Awurade se obehwe wo. Yawoda Awurade se obema wo bibi adi. Efiada obema wo bibi di ato ho. Memene da obema Awurade franka so. Na kwasiada waye dide ahyen totorobento amama nsan hu se ye sum nyame a ni yiw eye ni yiw na ni dabi eye ni dabi into wode toto ho se na monhwe wiem nnoma wo mo no wo mo mpam wo mo ngu wo mo ntwa wo mo moaboa no nanso so onwunu nwo no omutumi didi men emo ani gi wo mo ho a mebisa enti wo madam wo nso mo nchen sebi anoma enti ubetumi aka kire me se nyankopon a ahyeda bose wo asase so a wo ba no brabedi yaw brabefa de ye yam nko ana. No, sometimes you betimi go through a certain situation ye nam mu ni nyina no na Awurade odi siesie yen ye nam mu ni nyina no na Awurade odi ye ye nam mu ni nyina no na Awurade die ne nsenkyere ne adi ye nam mu nyina no na omodi yen for the future. Into us behold the fowls of the air, for they sow not, neither do they reap, nor gather into barns, nor gather into barns, yet your heavenly Father, nigine chino, wejenyankopon wa osuru musoro, your heavenly Father feedeth them, omo. Are ye not much better than they? Na mo ho enhian sene won. Mo nsom mo nchen won anana. And only at the verse 26. The verse 27 also saying, which of you by taking thoughts can add 1 cubit unto his stature?
Awurade asɛm obisa no no ɔsena mumu hwan ɛna obetimi de basafa mpo atoa ne tenten so mumu hwan ɛna obetumi de basafa aka ne ho enti adwendwen a wodwendwen bebrebe yi wanya mu ama Awurade na wante aseɛ sɛ ɛyɛ Nyankopɔn no ɛna ɛto deɛ dene a yɛdi yɛn nisuo kokɔ kyerɛ no ɛyɛ saa Nyankopɔn yi a yɛnsa ne ho mmɔpɔ yi ɔno ni nyame a adeɛ nyina mu no ɛwɔ sɛ me discuss with him. Hey, listen, sit down with God and discuss your problems with God. Remember, say you are going to discuss your problems with human beings. Free. And into the he or she can assure you, say, enko bebia. But watch out in any free way. Say, won't pokra went to me and contain one casacra went to me and keep all personal secret. And you expect a second party or a third party, so be keep amount. Hey, sit down with God, discuss your problems with God. Or your solution, say, discuss or how with him, or be provide solution. Ediama all the problems. Me nyanko ponsa no pe mi say obi a wotie mi a ono abamu ebu na adwene say bibia si. And I know obi asema no waka. O si ba bia maduro ne de ma pem. Mini na ni agya sa nipa na Awurade sɛ me ne nkasa na no pɛ sɛ ewiem no man no wɔn mpam wɔn ngu wɔn mmoaboa no na ne nyina akyi Awurade ɛhwɛ wɔn de a ɔsɛ me nsɛm misa sɛ na mumu hwan ɛna obetumi adwendwene a na ɔde ɛyɛ basafampo bɛka ne tenten ho mumu hwan ena ono Nyankopon se na ne bra so de na yekwa obetimi aka se wonko hwan ya obi ani ho enti se yentumi emfa basafa nka yententen ho yentumi emfa ohawa na mu no yanka se yentimi nkyere se ye the solution abcd e de yama na yeyi a na ne na mu no ena ye wo gidie se betimi asolve ana. Yes, it is good. Say sometimes so call symposiums. It is good. Say sometimes so call gatherings. Bia you see five ways of making it in life. Yes, it is good you go. It is good you go and learn. But the person me catch on say, sir, 5 ways of making it in life. 5 ways of breaking the one body and no any books na mpanimfo na trotro no aya amokenkan no. I am telling you on authority say emu bia ne ho no mebetimi age wo nkwa say Awurade amammu a anopai so be ma Awurade kwan na wate ase say eyo no pe na omma ne maduane di eyo no pe na osane mayade eyo say Nyankopɔn no e na onipa ye se ya boni dua Awurade timi geni free mu na ode ne besi mapon matena bia onipa nyina yi ne to kyene no say Nyankopɔn no otumi sɔre no about Jenima. I don't pay. Turn to him, sit down with him, discuss your problems with him, and believe that he is able to deliver. It is a wound to me. And solve all problem. Jemu from Erade. Near ama okoko dake teswa. Utumi suana unisu afo usum ye no anope Awurade se wadwene ho amfie bebre ni na se nso ye de a ebra so se wo se wugya mu de ma no na wunya gidie woni mu se ewiem no mampo no mpam won de won ho to Awurade so na de nyina di bua wo mo a wonso de won ho to Awurade so a ongu wani mu ase oye Nyankopɔn oye Obanyankopɔn oye hon kronkron Nyankopɔn mu be ye din duru ba bia adida so be sa eduru ba bia but me pese wo ti ase se eyire so Shire so seden abrabo yi mu Awurade onwu yanimu aseda ofre me Obuoba Ofori Amanfo ebraso e wose sportsfo ni bam omu wi a ye besan ba back ya ba beto som kese ne so hyene nso foma me say show no a wutie no din de Maakye your most syndicated social political and current affairs talk show and that's where you sing kunya kese so e de ema wo no kopem se no ndu bebo ne de and some no obeti bibre no sports ebra so yetwe ho ye ba ye de aka nyina e de beka ho e de ama wo Abozeke Sports Jagum. This is the moment we waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time.
Okay, enti ebra so say ye this sports no de to aso opoku atena say abrante bibia boko de. Nyame adom na so e. Nyame adom. Na so ye benada. Sure. December na ye kona. Akaka kra bi na ye de agu. Enu ami fa kunu nso mi hu se bronya bi ba. Beba. My style bibia wanyan bi enkoyie. Bibia be koyie. Bibia be koyie. Bi na blaster sika no mo ka. Se sika no amon fence samra. Na mju sika ndi asa mo de awi nti munyi maso. Abuso mo fa ense samra. Na omo famre hwan mo. Omo famre Ghana fo ne mfa nyoma ni. Da bio na ye Ghana ha no. Se ye koye bibi ni etwa sika de to ho a. Enwo se obi aye na dwen se wo gyen sesan o. Na ze dia ka no mafa. Eno ano no. Na omo ka kire okra se omo de yaba aba na di wani ehunu se omo de yaba mpa. O so omo de yaba mba begina ebia se ko no ma tritrim. No omo page sika no balance ni no bi e na eno no omo de abre o. Na yes ne so no omo de yaba. Sa de be ka no fi omo free ni a akimo dan for mo yesey. Se bia once di kwa no bia benya no mo do mo bia no bia akoma to nem cause balance aka. Yate. Na no go bi na na ka na so okay. Onye mo nka. Yo mate Emmanuel Opoku. Anope wutie yen. Se wuni Emmanuel. Mimi so mi di Opoku nti. O di Opoku but o de Felix. No so di Emmanuel. Ono di Emmanuel Opoku apia. Nti nyame ne wo ho. Emmanuel Opoku apia. Enkrofo tai efre no Bluetooth. Mi pebia use Bluetooth no. Bluetooth no. Ono deco no ye ho adwuma. Ti se bi omo wale. Ai. E bia Dabi nya no like a demo no ye. Na de no mfa kwa bontin. I onye wa bontin. Go vote ni I onye wa bontin because it's here Christmas no. I onye wa bontin. Dabi dia me kan say dem osiesi dem te sen kane ebobo ha yi. I don't know. Na me so mo ya ifro ni bi o ma the flowers bi na ifro ni. And I won't see no kan. I won't see kan because dem dey na dem asem no. Usua dem anu asua bonten. Na na be bo. Why? Ja ka kire. Say ene nkwa na mo. Me nkwa na me. Okay, nti cobra. Me nkwa me la. Me pa chwan. Ayo, me kwa ba me ba be ka se bi a kire. Achim bi enifo. Aka kire. Abusiafo me kwa ba sisi a na ye de nsem no e de aba. Ye mfa seda no mfema ana kire me no awota. Enso na de papa esiesie nipadua. Emanipadua enso enyim from. Enti ana kire me no awota ne de wanu bia wa yo ho. Enso we eye papa no bia so e di ne ho adanse. Se wo ye wedding engagement adore. Program bia wo ye bia na pensu papa timi anoma. Ebetima bo nipadua na ana kire me no awota e na me kanfo de ma. Ya enso we kura no se bia wo ho na bia ho se wo body na niam nkoyie wanum atokura onom ana kire me no awota na etimiti wanum wanum so timi be ye dedede. Enso we akemodan ene ye wo Ghana Commercial Bank opposite ho abrosa fefefe bi si obakoto awura no nyamfo bi wo ho okwa akacha ne se open ana kire me no awota ne bi dodo bi abeto bia no ye de bekwa kogya free eno so ewo ho no mo sa wo yira kwan anu afre 0249 080 213 0249 680 213 0249 680 213 ana chami no awata na me kanfo e the amount Jubilee Hospital se me kan che say state of the art facilities ni de yen ene wo enti akemodan ni patemu ade open hospital ho fe pa problem bi eni ho adoctor fo ni nurse fo mo nim tie na sebi omo de omo siri edi kire nipa Jubilee Hospital yen oba ye obabi e memada ye obabi e mada ye obabi apemfo ye obabi enkwalada baby abeko bi anso private ward shem oba na ntimi ni nipa dodo nda ye nkwa betima ma special place na watimi ada na doctor fo ni nurse fo no enso etimi ahwoye ye obabi atwa scan e bia yale be tete we bia ye opemfo bonyam na peso ko twa scan na hu se ni akwala no tie anahu yale ko a okwa betimi atwa de ama ye wakanti wo ho na duane pa opedi bia no obetimi enya bia di afi diabetes fo ni hypertension fo no momrai special doctors o mu ye good papa on be che waduane adi aduane amendi ade we na wo ye kofa asa yale we e de baye afi ye iconic shem fane se bia wo fie wanu su osukukuku e bia woni ne ade hu aye oba ye di mfidie be fefa so na afi ya chew anu aduro se ye operation se mu aduro se ma HS spectacle ye de be ma na so bibia so etimi akoye de ama ye wo pharmacy wo ha aduro bia ope bia no ye wutu enya bia to bia ya twa aduro bia ma wo che wunya bi wo ha uko Jubilee Hospital pharmacy wa onso betimi enya bi enso etimi ato ewo ho afi ye nko akemodan ye wa mantra eni buto wonya duro mantra pe na wo yira kwan pe 0244
575799 0244 575799 ɛno nso ɛwɔ hɔ no mo watwɛn akyɛ dwumadi a nanka wɔhwehwɛ no watwɛn wɔde waso ato fam a wonte afei ɛna mmerɛ duru so wonim sɛ ahenkan fam nyame adom a Christmas bia yɛma nkɔfoɔ sere yɛba yɛyi Christmas bia yɛn ane nkɔfoɔ twɛn yɛn sɛ dɛn yɛbɛyɛ yɛaka yɛn ho bio mo yɛaka yɛn ho bio nyame adom a 26 December ampa yɛbɛdwa ɛwɔ aboabo de background so masa pani bɛhwɛ yɛne anuanom anyankafoɔ no yɛbɛtwa bom apape anomnom bi awia yɛsɛn diagoro enti mekamfo ahenkan fam ne de ama enti ayifoɔ anyankafoɔ yi monkama koma to yɛm so bia sɛ ɔmfi mu a yɛn ahenkan fam deɛ yɛne kum ho yɛdɔm yɛpɛm asɛm enti bronya we 26 yɛne mu nia bɛhwia bom ɛwɔ akyema boabo de background so ɛno te yɛfɛlɛ sefro ba na nyame adom 24 no football gala no so ba so ebia oyɛ ɔdan kwanta ebia woyɛ subua ebia woyɛ bata bi woyɛ kyekyewerɛ hwrɛhwrɛ tum nia no wobɛtumi abɛpeke wo forms no ɛyɛ free wobɛpeke wo forms na afei watwɛn nyame adom 24 December gala no ba so ɛwɔ aboabo sakasaka park na wabɛdi kan no de akyɛdeɛ bebree so no sɛ ahenkan fam de program a akyɛdeɛ bebree ɛne yɛdi gu so eti yɛne tɛntɛn na bɛpeke forms no yɛahyɛ aseɛ ɛfele wɔyɛtwɛn akɔsi 25 December na ke yɛakatom ɛfiri ɔkɔ no woba na sɛ obi a woba bɛfa forms yɛ masa yɛmfiw ɛsiane sɛ wo no woyɛ akwadwerɛ woyɛ ne hani enti aboabofoɔ ma mo ntwɛn ma mo nka sɛ bia mo na moyɛ ha na radio ni wɔ sɛ monim no ma bɛfa forms no na 25 December no so pɛ masa yɛtwam woyɛ aboabo kora yɛma forms ne bi ɛmpeke enti ebia tom ebia woyɛ ekuo bi anasɛ bia wabie company bi na pɛ sɛ sponsor sɛ dwumadie wɔ yɛ a ofra 0244 29 0093 0244 29 0093 afe action time yeke jangum kakra na yeke kan lema mom onu se FIFA World Cup na ekoso no me no ka say 54 matches any abo ye ko 64 ya ball 54 aka 10 matches near the dwumadie no aba na wie ye na no a round of 16 games ni bi etimi ko so almighty Brazil etimi che Ghana South Korea ye show ma ye sikroma ye tamabo ye bono elbo meka no 1 2 3 4 ema South Korea for no eti kanu bako is said the Brazil wa qualify ekonanim na big game no so baso Croatia eton side for almighty Japan 90 minutes ni buy no na game no 1-1 ye bo extra time na is 30 minutes no na game no 1-1 ye call penalties no na Japan for kire ye chese Japan for tran ho ma Croatia for chance masa mo ye Japan for ye so ye Croatia for echi o mo bomb e kanu 9 ma me no ka se die Croatia for no enso edi penalties a qualify manim ene nyame adoma 2 games no eba so Morocco African brother etonsa e the for almighty Spain nom de yantam so afi Portugal ebetonsa e the for Switzerland nom de yantam so ansa na nyame adoma fiada ne Saturday no quarter finals no etimi asset England versus almighty France and edi be boom na afi almighty Argentina atonsa e the for Netherlands nom de yantam so nyame adoma na games no kona wie yepe na afi quarter finals no matches ni ha enso etimi asset ya yakamu sam no etimi edia chiro yanko South Korea coach papa fan Paulo Bento ne ani komo eno adwumade ni ba wie pe eno ka che South Korea for say masa minimu tonkwanta ya pai mitimi nto so enye manager enfema South Korea biem it say the Paulo Bento resign as a manager at the man's team and fan South Korea enti bia wo ye Ghana e bia wo ye Togo ubetimi awuram o Paulo Bento aso ye na so etimi akofa papa no na obabo adwuma ma as a manager eno so ye Felix efri oba ye di musam no ye di ama enso ewo no na yenko Nyekodi koma kakra enfema England national team coach papa fan Gary Southgate onu se nyame adoma quarter final game a omni France be bono papa ne sa set na papa ne se oso wakache England for players e hohoi so wakache so munye history esan se England any France do mu share FIFA World Cup a de bia no almighty England etwifa France so abakwasem beka ya the year 1966 England for etimi chi France e bone kanam yensa France for eti kanu bako afa wura mu ba 1982 a eno so almighty England Esantimiche almighty France ebo kaneba miensa ema almighty France eti kaneba ko eti England de omutimi France pa ewo FIFA World Cup no papa fan Gary Southgate so ka kire mnante we yese abnante fan Harry Kane mo Bukayo Saka mo afe Bellingham mo Harry Maguire mo ni John Stones mo kawo kani abnante fan Luke Shaw mo se nyame adoma Saturday no so mutimi ni France for eye history no mo so timi toaso ekwaje FIFA World Cup no we England national team coach papa fan Gary Southgate ne nkomo di giant na no pay ene di
semono ye di amount yanko German national team na yete papa na director e de ma German national team no papa ye fa no yanko yanim Oliver Diouf na papa ye fa Oliver Diouf yi o se yanka che German national team no se ontimi to aso enye director en fema national team ni biem bema be bi wa ma be ni nia after say Germany wrem e wo FIFA World Cup o group kura mo timi an qualify no mo ni Spain o mo ni Morocco ene ne wo group Japan ene wo group en kofo na timi an qualify Germany for kodu fie pe ene papa fe no Oliver Diouf no waka champion for so o timi nye director en fema German national team ni biem eto de nadwuma no eti ebana wiye na papa we abakwasa mbeka ya o ka the year 1996 emna ilo so ne kaso no eno no timi boy ema Germany for enso timi lifted trophy na eno se Felisa efi Oliver Diouf oba yakamu nsam no etimi edi akireo yenko Brazil na yeni komo eno ade masa omutimi chisa de Korea fo no ebone kano nan South Korea fo no eti kanu bako na unim se game no bewe pe na Brazil for players no e pay tribute ede ma papa e fan Pele unim se Pele oyale a ne yale ni imoye denden pa na Brazil players no enso kache Pele se sto no omo support papa no eze papa no hutimi tono no timi ben tentem no be kam we san so mo ko World Cup bia Pele no ni susum ekom ho eteno Brazil players no enso pay tribute ede ma papa e fan word Pele eno se Felix free oba yade mu sam no yade aba mi be fie na afi ma mi ni komo kakra enfa free boxing on se papa e fan edi hemo afi ukoma ni a omo kekania ma bom se nyame 2023 fight enkofo atwen ache fight enkofo be so mu hu eya brante fan Tyson Fury woni a brante fan Alexander Ishak sa bat na beba so na papa e fan Ibrahim Sulemana ono na ye WBC omo president no edi nsem bia tudwa oso obia kana koma Antoniam omo kekania ma bom omo ni two parties ni ye di komo so mbe giatom na fenyame no 2023 no a brante fan Tyson Fury woni a brante fan Alexander Ishak sa bat no enso etimi abaso a eno se Felisa e free boxing mu ba yedi mu sam no yedi aba yamna papa e fan Kalusha Boya uwura mu Zambia papa we si akanda wabe FA president da na no pay yani Kalusha Boya edi komo eni ebusa se Kalusha we hwe Senegal national team di wuram e wo FIFA World Cup koto group A the likes of Ecuador the likes of Netherlands katamo boya then ene ha Senegal national team no eno se yen confirm sa brante fan Sadio Mane ni pra no ko pra no e ma brante fan alusi se coach enso ni tactics ni formation ni variation no bibia so timi sign yenti asema brante fan Kalusha Boya edi tudwa. They had the worst news. Sadio Mane missing out. It affects any team. Sadio Mane has scored all the important goals for Senegal in the year. When you think about the Africa Cup of Nations, when you think about the World Cup qualifiers, he was their go-to guy. And so, to lose him at that critical stage, you have to adjust your team and the balance, and also to find somebody else who can step up to that to that high quality that you need. I thought they played really well. I thought Senegal was Papa ono tese wasi akanda ma Zambia pen waye FA president na ma Zambia pen papa fan Kalusha Boya ni nkomo di jan o se Sadio Mane na yeso ko prayer no ema Senegal team no enso etimi lusu ade bebre eno se Felix free oba yedi mu sam no yedi aba ye sha see free the Blasters of Ghana ni komo unu se Ghana e PM wakata bonten so FIFA World Cup no yekoto group H yen the likes of Portugal afa Uruguay South Korea and o group home yedi group stage ni be we Ghana ni awe ye nya 3 points ameno ka se mrantia no ye kono yedi 26 players ne koye na mu 24 e your falling players and afa mu 2 enso your local players ameno ka se 24 players ni die omo me falling players no nyame adum obi anso etimi akodu eye chese ni team obi anso ko Thomas Tepate wako dru Arsenal camp a enya sem keto akudu sunso atime wuram ewo Ayas na me no ka se local players ne nche on betima touch down ewo Ghana na no na ensem bi bubaba se coach Otoado na oni GFFO di nkomo bi ewo kukom ka chon so omno no ope 6 months pe is on Dortmund for ewo 2.5 years ewo ho intenya dia Blasters adwuma no obebe fo no as obabe sign ebia be 3 years and as 4 years e de manemom oni GFFO ni di nkomo se ono de omoma ne 6 months na after 6 months no obeja adwumede no ato yenkotie se coach Otoado editudwa. It's not only my hands. Before I started to work for the GFA, everybody knew, and I said it before, I have a contract with Dortmund, and I have to respect that. And I even to come here, what was very difficult, and the GFA put a lot of effort to release me. And at the end, they came by themselves to Dortmund to speak to the board. And at the end, they decided to release me for this task. What you have to know is the position I have as a talent coach is very, very crucial in Dortmund. We produce
every year a lot of big talents, and it's a very crucial and important position for the club. So normally they wouldn't want to let me go with, but because I wanted to help the country, and the GFA went there and had very good talks, they released me for 6 months. So it was, and I said it when I started, that I have a contract I could just sign for 6 months. This was the agreement between the GFA and Borussia Dortmund. It was not possible to do it longer. And they told me they wouldn't like me to go, but I talked to them that this is a once in a lifetime opportunity for me. So they let me go, and we agreed on a 6 months term. So it will end now, and it hasn't got anything to do with the outcome or result. It would have ended also if we would have. Eti papa ono mefa nse nei oye former Blasters coach Otuado o si answer na GF for no any ni bedi komo no o ka chem so no oni Dortmund e wo contract into no 6 months pe e no betimi aye adwuma no for no etiase e mo ne sign enti enye se afi na Ghana for be ka se wa resign ono no se one day bia no o san be ba abe manager e da ma the Blasters of Ghana no wie pe e na o da Obuoba no ma se some of them support no e ma ono papa e for Otuado to da Ghana for ase some support no e mo be I thank the people of Ghana. A lot of support, especially when I started. I will never forget this first game and Kumasi coming down coming with the team back to Ghana to play after a bad AFCON, and then the crowd expecting us like this is massive, incredible. I think the players gave it back to the supporters. We qualified, and this is, I think, what Mr. Weiss said. We should never forget where we came from, and the facts are we didn't qualify in 2018, and the AFCON was not good. And eti papa efano coach Otuado ne komodi jaye no o wie pe no so ka kire Ghana for say players a odo mu mu FIFA World Cup no masa o ye proud ne nkofo no players no o me o future pa e de ma the Blasters of Ghana coach Otuado. We have to thank the Almighty God for giving us, or for giving me also this opportunity, for giving us a team like this. I think, I'm very proud of the boys. They give their all. Sometimes it's bad luck. This is also part of football, the ugly side of football. Sometimes you are lucky, sometimes you're not lucky, but they did all they can. Enti coach Otuado ni nkomo odija no so yenko sure muntari ni ani nkomo se yeko World Cup no ne nkofo keka na Thomas Tepate ono no Ghana oye man na okoye na World Cup yeko ye Thomas Tepate wa mo hwehwehwe na sule muntari se masa Ghana for munim dia moka Thomas Tepate oye the best player na se Thomas Tepate enya ne former Blasters dachibia no ye wo future Sule Ali Muntari. It's for me, he's excellent, he's superb, he's a top class, world class player. You can't take that away from him, never. He's so intelligent in the midfield. He's very elegant. When this kid play, it's just a joy to watch him play, basically. With the national team, I sit up there and then I always think, and it passes my mind, that I see Partey play, but then sometimes it's just that I don't see him around the team, like these 2 games. But if Partey switched for, like, let's say 25% of his strength, his mind, his intelligence, the way he knows how to play, Ghana team is gonna be crazy massive, because he's so smart and very good that he will change everything that we do. Basically, Black Star play, the dynamic how we play is gonna change for better. And better and better, we'll keep on getting better and better, because with the other midfield, Salis and him, the day is he's super intelligent. Enti Sule Ali Muntari si Ghana for munya ntobase abrate fan Thomas Tepate so pikia Blasters enso ebetimi akonanim ya din nsem no eba besi na no agefefo akonfirm se Bet Power Ghana Premier League na ye se World Cup ni ti atwense kakra no date na ba nyame adoma on the 19th December na shase said no Monday 9 and your best start na wada Kotokurias Omni Lagos City bebo Cape Coast Sports Stadium Asante Kotokoni Brekum Chelsea be antam so na fin so atraman any house of folk
eti bet power Ghana Premier League no on the 19th December and ye she dwumadi no ase enso ho na no afefo na san kwehie no MTN round of 64 and also date na timi ababonten and also 22nd to 27th December and a round of 64 no eba so na no na say Oba Eastern Regional Okwa United ebeto Akosomo Crystal Palace no dia bom or da Kotokurias Cape Coast Sports Stadium omni na God FC ebebo Kumasi Asante Kotoko ni bechembebo and afei Karora ene mediama bebom Ankuti ene hasofo konso ede be yantam so eno Kotoko confirm se papa ye fan Orlando Valentino ono ene be assistant manager ede ama papa ye fan Zedu Zabu eti Kotoko assistant coach no say papa ye fan Orlando Valentino ono no be bodwuma ono no be ka papa ye fan Zedu Zabu ho no mo bodwuma no mo se Kumasi Asante Kotoko ebetima bet power Ghana Premier League no midisi na fe the best morning show host Accra ababeto aso akomande akosita ma nondu bebo nondu bo pe Accra be sole na fe ofoforo so ababeto aso yen hia biam de nyame aduma awia hia yan ne emfa commentary mo de no emfa mra oti Josh Kwablan Jenim ebo machi dom as producer fe champion Kofi Agiri enso Ekamin Ray and the time machine echi command bibia and afi Mauli enso church on semino emye de bai awia hia ne emfa makram Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo achi ediba ahinkai 93.3 FM. Ghana adisiye
Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba Ahenkan 93.3 FM. Julius Kwegenchi with that one. Afra Franto. My emphasis and confirm at the sports team. And then Obrempong Upukuware. Oh no, bye. A very good morning and confirm of Faye Abigail. And Mr. Conrad Kakraba. Keche Kweku Boating. Georgie Gabi. Kwabena Jelson. Yankopon kamu nyina mo ho. Honorable Clement Atifa. I don't pay once you about good morning. Pedro wa Madina Cruz. I don't pay once you about good morning. I'll say keep it up. Yeah, that's it. Oh, yeah. Ghana Adisiye. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba Ahenkan 93.3 FM. Yeah. Yo. And unti Brandon Swan be room na fe di and come on. The big issue Nina Efa a year. A kwanya be faswa ye in depth no ye be manage na yetimi atia sa aka nyina. Just before we do that, and the finance the be we a health minister Yira Ajiman Menu or say Ghana ye ba sende ye nurses and do ye trained nurses no or see do be call United Kingdom amoma kusia de wo so much you no ha nti ye do mo ko no makoye adwuma. Doesn't mean say Ghana aburo so ana Ghana Adisiye. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba Ahenkan 93.3 FM. And we will have time and talk about it. But in the meantime, a glorious happy birthday going out to you, Kwame Max. Today is your birthday. Live to be 93.3 and beyond. Kwame Max. Oh, there be you too much. Ain't driver of Freno Richard, but Richie and Otai Efrel. Uchuka war at Sim or Dan and Potemo. Ain't Richie? Good morning. I say, my two voice will baby. Zaga. Yeah, the watching tea, the bebro. We are now fair, ya he in some. The bonkrat ambo so on social lie. Na a fair nyabutre.
na issues no ya shada atena se asi hu nkonwa ankasa yebedi hu nkomo Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Kwadwenchi enamimu Afra Franchi yeah me pacho ene wo datching ti your bra kwentu afutuo ni adesua ene so de ede nam no enie. He say the higher you go, the more money you make. So aim for the top of your field. Me say, the higher you go, the more money you make. So aim for the top of your field. I don't pay me nime juma we minimum profession. But our profession and say obechra de o teacher ni a eno no profession. O ye lawyer eno no profession. O ye nsɛmtwerɛni journalist eno ene profession. O to nnwom eno no profession. Ebia wo ye kuani eno no profession. Onu aduane ton eno no profession. Ansana wo betumi anya sika bebree no. Ansana ne wo hwɛ animu nsa bɛhyɛ asese eka no. Enye se ufiti prekopa na abamu. A lot has to go into it. Answer. Enti enie. O de afa wani to adwuma mu. Sa wo kwa adwuma mu a ya hyehye eni disuo. And into a free top at the back down. As Rubiar in Sika Oje. Salary no. As Rubiar in Sika Oje. Into any possible. Say Abia. Hobi ena ewo the highest level. Into yam fan to say we see you. Menya sure say wow ye employee no. Unu CEO mu nyina mo beje sika pepepe. As in benefits mu nyina mo beje pepepe. No. Enti u CEO ebe benefit more. Na wo a oto aso no nso so wo de no adi ho. Enti ye nto aso eni disuo ugbo wura adwuma mu a sisi ye se wo kɔ teaching field a teaching field no eye ranks. Enti on expect say obi ono no ye district director teacher ni ono no kira de e primary ene ne beji sika pepepe. No, who ye teacher ni na wo primary now person we need director education director eji pepepe a e wo say wo sha say o upgrade you ho e wo say wo sha say ye den o upgrade you ho anytime no pedium person me catch on say the higher you go the more money you make. So aim for the top of your field. Enti say teaching ena wo ye ena wo pese unya sika bebre a e wo se wo san ye courses bi e wo se wo church on so hwe bi ohun e wo se wo tumi upgrade you ho e wo se wo add value to yourself and san na obetimi agi sika na pepepe ente sa na wa so me dem me police ni na me ye lance corporal na me ye no ano no me nye courses bi abiem me ntro promotional exams bi abiem me tena ba bia me wo no a bra me expect say wo lance corporal no wo ni IGP beje pe wo ni ASP beje pe wo ni DCOPOs ho beje pe wo ni sa ranks mpanimfo no beje pe se wo pese wo nya sika bebre a upgrade you ho. So the higher you go the more money you make. So aim for the top of your field. Mawie teacher for so and a mawie teaching, you know, the last time no me hu am ranks no but me refi a teacher for no ye wo D01 ne sa no mane wo a teacher for no nim sa ranks no me refi
just say me could be say Joe na Joel no watch the mu kyerɛ me and say Michael no mu kyerɛ mu de kyerɛ me nti sɛ woyɛ teacher ni na pɛ sɛ wogi sika bebree a ɛwɔ sɛ wo upgrade you ho a wokɔ anim no na yɛ to salary mu saa nso so na woyɛ obi a wotɔn aduane wopɛ sɛ aduane no yɛ nkurɔfoɔ bɛtugu so a ɛwɔ sɛ wo upgrade wo ho ɛwɔ sɛ wode nneɛma bi bɛkeka ho na wode upgrade wo ho ansa na wobɛtumi amake more money. So the higher you go in this life, the more money you make. So aim for the top of your field. And this now so me no me employee na me no means nya hwe baby I me won hwa na me wa salary ni nso no na abegye ye ma promotion I do ko anim no na wo sika nso e ko nanim enti me papa me maame a nso so uye kua se wo pese best farmer yi aba so yi unya bia e wo se ukọ extra mile e wo se ukọ anim afi atwa mu no odo 1 acre afi a ye ko wurami e wo se odo be 3-4 acres so pese unya sika bebre a men trantena 1 acre no ho na ma me bo abubuo mesusu dwatire me pa chew so pese sika bebre a miewani eno 1 acre biem do 2 3 4 onso so best farmer no ubenya omunya best farmer me nyini se 1 acre no omdinya omunya more than 1 acre ansan ya mo best farmer inti the higher you go the more money you make. So this morning I will entreat you, aim for the top of your field. Baby bia wo we ensem ni suade sunsua bi ka ho entena se baby awo no a ntotom papa so sua bi ka ho. Avail yourself for learning each and every day. Unim bisane yan kyerɛ wo. Add the value to yourself. And tisa ubegu ho animu ase. The higher you go, obi nsu mie nani. Ahun ade ba kwa na we nipa ho no. Obi nsu mie nani na otuatua school fees na asuasua ade na bi ka ho na fe okọ nanim a na da no otan. Meanwhile so betumi that same ladder no so betumi afro bi. Ono oso wonfro but wo fro a obetan wo obetwe atofom wani megu ase. Awurade nka ho da chinti fa we yasua de na fa hye otirimu se baby bia wo adwuma bia wo ye no obe add value to yourself na atumi aboa ma usikasem atimi akonanim. Awurade nka ho. A very good morning and confirm Mao Ajoa Roberta Sansona Gladys Ampabing Mami Susie also so owo Achim Asene Bangalo Bra Elijah Ene Elisha Munyina no pay mamu good morning Obi o wasene a wabi mu awutie ano pay ye chiachia munyina ahwe nsɛm a ene a free doctor akwesi ban ni ho baye wasan e de yakɔ back to mobile money scam. Unse ye Christmas Christmas mu an ye kɔyi mobile money scam no ebe sorry bebre sisi akra de omu jai mobile money no sisi omu tisi bank account so into wo hɔ a ne afrew se u save wo bank asomasi obeka kyerɛ so na no kre ampampampa u save wo sa bank no no aka kyerɛ so se ye send you code bi na ye pese ye link wo bank account no ene wo Ghana card obwa obi obefrɛ say ye send code bi na ana ya send code na ma ye link wo bank account no with wo Ghana card tie de ye ka kyerɛ wo no ukoya so bra kyerɛ na ukoya osetie de ma wo mo a sika kakra bi na da account ni mu no mbeyi ni nyina akodi enipa be ko wu anaso ayede nti we ya ye kan obi wure be free no ho ama ye beto ache no but anopayi fabo sisimu ahu na ekai abribia anopayi de Dr. Kwesi Mine de buy or say do not approve of a transaction you did not initiate. Do not approve of a transaction you did not initiate. Inti ebi ebitimi aba wo phone so say oh pese we sika bi wo bank account wallet nim ana mobile money wallet o pese we sika bi free mu into obobo wa say bo pin code no e pa to say nya wona wo sha ase from the *170#
enye wona wo say wo share sa process na say from the start me pacho se wunya sa alert na ignore memua wunya hunu ya cancel no na yi wani enkrofo ani abre scammers na ani abre eni ti ne nso ya fa to yen ho so say ye betie si akire na ya say wo mu nsusuye no magina tuo nyina fashe utum say I do not approve of a transaction you did not initiate. Christ asumdwe nkan ho de obon krata mo boso Intimate can catch us says see Ghana by an adwene say oh yeah nurse for cash agreements with the United Kingdom UK and into oh yeah nurse in trained nurse we ya na do call UK na eno no ya CCKB pia free mu 1,000 euros per nurse ade Finance Minister AHENKAN933FM or say Ghana for no need some be rush for more money adenya hwe na sa domestic debt exchange ne niema ye pese ye no enti ya wasi ekoyi sikadi free bank na anopai this particular issue no ye be hye nya abotre ohu na ya breaking it down. Now wait me at here because can be mu de bond ebi no monti ase say bond no o maka kan kra de ba de obi nti ase but ene ye benya botre na yatimi a kire mu kama omo se haircut bi ani ho enti se wodi sika no kokoto ho no mo a sika bi a wosenke tetete wo no enya de e betew ebrand so na se ye kire mu a ye benya botre na yatimi a kire mu kama 2022 wasi eno mo che say leakages no did not influence a current results ababeda bontin sisi a unso mampani kra ebo free senior high school no abaso say ye pa say eno ababa beboa omampani dada John Ejikum Kufuor wakasa e de afa reshuffling eho or say have the courage to say to your average ministers you don't belong here, end of quote. Kufuor kane mampani John Ejikum Kufuor enti endra na misumi bisa se omampani Kufuor de na no ato reshuffling no emu ama o cite example ono na breso maame asthma awanya ne baby crawl papa yi o say he swallowed the bitter pill esake maame no wabra ode ne call Ministry of Children, Gender and Social Protection because nanya o expect say nka maame Gladys asthma obeye no wanye oyini free ho de maame Hajia Alima Mahama bae ema maame ni be deliver perfect enti reshuffling no enkyere say bia onipa no otan no ne mom eyo man kyekere omampani Akufo Addo mbre bi nso say obi bi obeka reshuffling asem no na opa adwuma na aye nti question yi bi say na no pa ni say omampani dada John Ejikum Kufuor nso opa adwuma na aye e omampani Akufo Addo amamu mu ana e ya sembisa de ubon krata mo boso yen fanto aso ma yi aye to aso minua pomba ko de na me ade ma so just I think just also ba hano mo asemo ha nti body abra sa wonkwa na mana nti tena ho no mum okay endra me ka se omoti hunhun ne ye ho adwuma me kura sa na madwune enwumere no so ho na me de ye adwuma na hunhun na sa ba adwuma no pay so minimum no aketua wo gene bosome no pa bia waba
So what was him? A honor. Inti ya best rewa mo so muti ya no mra me ho adwuma mfama yen. Omampani da Jona Jekunkufu kire se omampani Akufo Addo onya the courage no nka kire ni ministers no mo emmo number no. Se wo kofie wo koha. Omampani we di obetie ana omampani da Akufo pedwuma ye. Amsa ono so pedwuma ye. Watena fiache. Watena fiache. Ntionso pekakra ye. Ba so serious o. Ya sebo. Omampani Akufo Addo amamu a wabu nu egu na sum a oka hwe ontie na enye o. Na sisi ya no kan obi be feel say bia wo ye NDC ni enti wo ka tia wo mo but ne ye kan say ne o ye no so egu mo party no mo party na egu manimu ase na se obo ne ye huru bi da o so omampani bi aba wa we ataso so on the reshuffling there onye bi so omo na manyoko na mfo aso sinya bia ne say bi mu kun ba de tumi ni wo no si tumi no ono no ho na wo tumi no enche na obeka kire yen se tumi ne yen ho ne wo ba sisi e wo no ho sisi abedi ni ho nti de opero na mo no wo stress mo mfama no ene de ama no yes nti de ono opero de be na obi wo tumi no be stress ya mfama no de ma wo a ne ya opero de be eduru ba bia de wo pe na wo de be ye sa tumi ne nya wo de a wo kosre ye no na ni wura ba se fama de ma me a na wo pa baji wa de se bi ni se wo ka kire mo se mo pa mbeti ma de ama ndi ene mo amasema mo amasema ha what a party no wa wie ne de enti wo gbaboro o tete party no se mo na mo kan se ayi se upetumi a na ma me woni e fa ma me beji a utimi de ne kwaje we are the tumi na kwaje o ma kufuo na kan enti kufuo so mo mpani nya kukuduro na ontumi enye reshuffling e wona mamuom omo mo number no ontumi hwe manim kan kire mo se ohene wadwuma nso ani ene ye mo na mo huni se onyi akukuduro no ono de owo akukuduro no betim de aye but huni se bibia aye fan sisi ahwa na onyi no sa ahwa na onyi no babia ye giran aye se otuado okochi o se baba rama ne mo hwe aso na baba ginam nti ye ne obi kan woti ba say ye kan wanti a ye nyina ba gie ni so ene blaster na wen ese gina ni so nyo de ato okoi nti we so agina ni so de beto ba se chebi abegina home yes ene na omo MPP for omo ehuna mani o because o tete mo party no e say o ma mo party ne ho aye hi utisi kuromu a mo party ne ho aye hi papa se munyi ma me ka kire wo edion edi tira me tu man ne fo se ya wo nyai kasa bebrebe no ma den because odi agura nanim begu ase poto sa mo man na wakasa no obo no ono onya radio sa ne dia ne se ne kodo se odibi ana wanya no wodi enti mama ni mfie nwotwe mfie nwotwe se wotwam a se mama ne nan na mo se wa ya de won sa nye nan ka ho enti nan no owia ode beto no akwose ni chebi de ebesie bia no no de anya na asem de obi na to nyem se de ebesi bia me ba case yo satawale na to yo yo yate enti no de na nado ye na de ayekom but say MPP for the person will break 8 ya I was almost sorry no mo kasa na obonye na bi mu sorry a na bi mu so se e bi mu so asori asabe abeti omo a was almost sorry kasa ni sorry ye ono mo no nyoma dwun so mo so sorry because omo no de was omo saka no mo saka so ti ase omo saka I see eni so omo no saka de bi mu no hwehwe I see ono won fa ho na nka ye nyina na yeku a ye wom ni ehun se no ma we ni we nkoyie enti yenyi we mfiri ho no ma na wono mu a mefa ne se wo so omota ya chi no o ma sori aba se wo de wo ye be ma wo de ye chenchena ache ye chenchena is MP4 no mo sori mo e sa finance minister sa ni ti no mo ko parliament o mo nso nko no nko na eno no ensisa hwe na ko ni panda so ye adwuma sisi o mo nye den na me anti na me kire se sisi o mo no de o ma yo ma fam de o mo sori ye no na nka party man na wo se o mo so boa wo mo no na nka awie die no o mo so sori abetia o mo se wunim na odi agro se promise na ebekọ biem etu dia ye chenchena twan se ya mpam papa na nkotena ho onkọ a promise li duru on ma yeso ebekire catch powers na se primary si eye MPP fo ya na ebeto ena se MPP fo ka se we ne epe no a ne amu be bie ne ho ebe adwuma obo enye delegate o before ansa na obedu delegate anim ne oba bia obedu ansa na odu delegate anim
ɛhɔ yɛ kasa ɛbɛbɔ mafia mafia papa ɛne na delegate no ɔmo nso nwene Ghana ho sɛ saa ne bɛkɔ dia na ɔmo nso nwene Ghana ho ɔbɔ ne yɛ tuo first see because to say oba mami nyusu yɛn ankasa yɛn pɔtɛm ha oba yɛn pɔtɛm ha no mu a ɔno ɔba kwasi akwasɔre yɛ sɛ finance minister no obi anka sɛ ɔmɛyɛ hwee wabɛyɛ adwuma but ɔmo susu sɛ baabi a aduro sisi ya no ɔpani no ne skills a ɛbɛboa ma yɛ economy no akɔ n'anim no asa enti ɔnkɔ tena nkyɛn na obi mmra and we are talking about a political party a ɔmo campaign yɛ based on the fact say we have the men enti si yɛwɔ men deɛ a ɛwɔ sɛ yɛtumi dispatch wɔ mo aka no ɛma wobɛyɛ adwuma so ade aseɛ na sɛ ɔno na asɔre aba bɛ kasa asɛm wei na delegate yɛ wɔ akye mo ɔdan asɔre sɛ because of so waba be kasa asem we nti omo betie general secretary bi ono no ewo party headquarters ya ono ni form ha bi enti ye genia to abede atia no this doesn't make sense to me the me person che ni say delegate na nkasa kro mo pa lie but sa national executive no on say so open sa open so contest ya e wo so musia lessons so converting and am say wo so musia bi di free mu I'm not talking about the delegate you are back John Bodu. John Bodu. I'm so mafia work omo ye no we wo gu ye no ne watwa no enti obi bi obe hey let me tell you be wa gene say bi a enne no you have the power to yourself yama 4 years o feel say 4 years na nso da omampani da ma ha ma we at opposition what opposition how many years this year 8 years 8 years na ekọ no enti bibia betimi asi John Boedu yakoto aba survey aba ye nyina obi aso na ebedi nkodim te say papa yi a ono so ani age ne ho ne se wa wie yi but ye wie ye no ne mpaboa wo hye de call ayi conference grounds okrampo wa hu awro gu ba bi ne am hyehye no tumi ni woni pa ne ho enti ye wadwene say tumi akoso a yusu omo a de aye nkrutu dwuma omo nyina omo ani beda omo ho so enne as we speak party leader bia no obetimi aba akwatia aba be kire say yen leaders ne penny nie enya dwuma wo ho because omo sua ne ma bebre wo mu akwatia ono ma sha asu anu da bonka tan bi say idaache oh daache de obeba na say odaache ne be yie no eno so wo ho daache and am say daache de wo ho daache ye ye nyina ye bompa ya pre daache na say daache ne be yie na say enye yie no yes wa do na be kire wa bomu star boy kura to nsuom na daache o de mo ntena ho enti e wo se party delegate no mo so mo hyase minimum se mo bebre no ano you are ready say eduru ba bia me kire nkrofo pa but always delegate no eya mo nwene the interest of my Ghana mom me de bia me ka say sam penifo MPC o mo sorry ya omo ye se finance minister yen sakeni eye obabi anka obi akran contest wo mo primaries eye baby a anka obi enu obekọ contest wo mo primaries because o ma demonstrate say ye belonging to ade no na say nya this is what they be betna ye kan say the fact that say u belonging to ade no na say nya na waka wano atum enya wo say utumi nya kokuduru na wo kan ba so mo ya me ensesi fom mo ni nya din ade mo se mo nko na ma sa akotena ho ade a party ni akasa ti omo akasa o madam mo adadantoma omo ntimi nsi gina ye ni people emfa mo ayen na se gina ye do masi o si ya so omo akasa omo nko pa eye road map no mo ahyehye se first no de omo kan ye se nko omo eye nie ena dwanto ahenefo bebrebe mu so atase ena o ya de na se yesi se wo kona obi beka to se jaya ni obeka to se jaya no no nyankopon wantie no a utimi gi wani so ena o matie no so okay yatie o me present ya de no owie pe pamo no da so to no wawie papa yi da so nam no wakasa o mampani akufo pe so kire Ghana fo se o mo kasa mu road map no onhu ye na wankasa won krofo krampo no amako contract agreement na untimi nkipu a nia woni Ghana fo akọ na betimi akipu
no wonder so could do keep kus or car say one share bokura that's what be airport on kai on so wonder impo say no wonder say bibi say see because on one kasa nko for no kwa pam we ni so edi oh chinchina atwan ai finance minister bi asinya say nyina nya ni tirim na wo on do hu se won tirim sa on do hu se ni nyina won tirim so no kan wo kopa gi agu ene ye ne na pa ne bese say ene ye ne ene ye ne ni hu no enti ebia former president aka say die o mampani obetie no aye bibi di afa ho no reshuffle no aye ka no sabio say oya reshuffle ameti hai obi amfa so sika mreme but reshuffling no ebeboa because to the bia obe wa mi so nkrofo a wo mi omo ye okay o but obu on mo na ne field baby we be o hye no kra nya ho even ministers na nkasa binum kra nim se baby o hye no e ho nya ne field eno so wa se ye hwe o so ya se onim within on one nkasa ni mu no tumi hu se baby am we die nhye da nya me field enti wo se san wana be hu se na se we no ya de wa hapa na no wo hye hai sa na ye kan entu de se pamokra some ye 100 and something tekura na wonte so yaka se Ministry of Roads your friend is saying Ministry of Transport Aviation Railway hwan development enka kan nyina bom na nya baako so that's here nipa 3 kura nipa 3 no mo ha no mo ho na wo de wo so wonye na emu bi sika ono atiti ni mo bere mu de akoto bank no eno na wo ka che ne se oni ho tumi so obeyi na animu ya age se mfie du na de sika no wo de me va music an godo aga James mfie du na dem tu form de se wono nam kata so a ga boni be ni bom ka na berry se wa am fan train mfie du ne dia se wo de te se 30,000 ekoto ho a ye de 28,000 pe na be ma na haircut na o se enimu na ne ne de hin eno ne asem no eno no pese o kire mu sen o pese o kire se buro nya obi anyi niti ane mi ko isa kola ka kire no haircut na buro nya beti hwe ni maka say no haircut ma yen komra wate adeshima ma ya mamu nyina mu achi biem sa mu makwa aba e de ba agiatum ka safidie ahenkan 93.3 FM amantem na sa di kanfo achim aboabo ane ebutue ma me akuafra koma batampa studios na nano pay yesi enkunya jumadi nso osuguso awutie eye maakye ni mu ane ede de obonka atare boboso ede ebedan wo se de be yaso besi dwom na aso watimi apebia to no wakan atumu enkyene wo akyerabia no eso no anopa no so abo apon sima no aduonum enkono 7:59 AM adwempa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanim kan me ne osomfo e wo de obonka atare boboso yi emu yenko ye sha se wo the founder the obokata no emu na the founder kire mu se orua ato esien ono na etua capital bank no na asem no edasoa e wasende bia wonom ehwe pen from asibere na ochemu se sisi ano yade so opanyin sika da ntiri so wase otuatua no wase otua 3.2 dabi 32.5 million Ghana cedis bi na wase otua na no so wi a ho interest no eno so eye Ghana cedis no 57.5 million ni nyina no aye sika da papa etiri so a e wose wo hwe na wotimi etua se de be ya na asem no ye betimi enso ahwe na yaka ne ya pen from asibireti ho asem kata fa to so enan the founder the bokata no atintim e de agu ho ne mo na owie ye no ene ode eye orua asibe mark asibe ye bo ano no dabi we yi anchi ya osei asibe entry no odi nfonyi di aba ankane no asante mantemu ono anana eye kropon no mayor odi nfonyi di aba sisi ade NSS national scheme no hono na sisi akwakọ pia wo ye omopanyin kwa nkyerefo wode atodwa echirim so mo hwe animu so betimi enso de nyoma mapa ade agu akon se de be ya eye national service for no betimi enso ama nyoma timi akonkan wo makachi no matimi so aye adwumaden de aboa ama nyoma timi akonkan wo makonko Ghana mi anura sei okobu nkonta e wona so ye no e de kiro makonko Ghana ana ode sansimu atodwa kata fa toso 9 70 people wakuchiri edi agu ho no mo na owie ye no
wɔde ɔsoafoɔ no ɛna hwɛ ɛyɛ gyadie ne mfidi dwumadie ne ntɔtɔyɛ ɛsoɔ ɛyɛ owura Alan Kwadwo Kyerematen aka Alan Cash wɔde ne fonyi de aba ɛna ɔka nsɛm bi de akyerɛ hɔhɔifo yi ɔka kyerɛ hɔhɔifo sɛ wɔnom ɛnso ɛnhwɛ na ɔmo nyɛ ɔma fam deɛ mfa mmoa aban no sɛdeɛ ɛbɛyɛ aban no so betumi akeka nneɛma si ani na Ghana yɛ nyinaa no yɛso yɛ ho atumi ahenha yɛn ɛna ɔde saa asɛm de aba kata fɛtɔ so enum ɛna the founder da ɔbɔ kata no akukyiri asɛm people ɛde agu na ɛno akyi no wɔde atodwa ɛkyerɛ mu sɛ Youth Employment Agency for so kyerɛ mu sɛ ɔmatimi abɔ mmɔden atete ɛyɛ adehyeɛ no mu a wɔn ba bɛhwɛ aboama polisifoɔ madwuma no atimi akɔnkan deɛ from sɛ community police assistant no wɔkyerɛ sɛ maako 1525 ɛna wɔn nso so atimi atete wɔn mu a wɔn mu nyinaa no adwumadie no ɔmo totoyɛ adesua ɔmo no anase yɛde kyerɛ wɔn no ɔmo atimi de ne nyinaa gu ɔmo tirim ɔmo de ba bɛyɛ adwuma aboama no matimi akɔ ɛyɛ enkan tie no so katafɛtɔ so ɛyɛ enwɔtwe ɛna asɛm ne people wɔde enso aguo owie yɛ no wɔde ɔsoafoɔ no na hwɛ sikasɛm totoyɛ ɛsoɔ mfonyi de aba onumonyamfoɔ kinofori ata wɔde ne kiki no ɛna kyerɛ ne white no so wɔbɔ ne kama okyerɛ mu sɛ ɛyɛ debt exchange no ɛno ɛna ɛyɛ ade a ɛba bɛboa ama Ghana economy no asɛsi na namo so ebiem ɛno nti no ɔka kyerɛ Ghana fo nyinaa sɛ obi anya rehyɛmu ɛnso ɛwɔ aban no emu owie no ɛna waka kyerɛ ɛyɛ wɔnom do mu sika ɛbɛhyɛ yɛ nnwuma ahodo mu ɔman koko Ghana mu ya mɛso tu mi ba mfaso mu yɛtimi de yɛ nnwuma ɔman mu anom sɛ ɔmo nyinaa keka ɔmo tutu mirika obi afa ne sika mɛhyɛ nnwuma mu obi a mɛyɛ investment ɛwɔ Ghana ha na betimi ɛnso aboa ma nnwuma timi akɔnkan katafa ɛtɔ so mienu ɛwɔ the founder da ɔbɔka tai mu ɛna behu asɛmi people ɛnso so ɛwɔ ɛyɛ ɛhɔ no mo wei ɛyɛ credibility da ɔbɔka ta the founder ne nsɛm awodo ɛna no pɛyi wɔde ɛnam mabobɔ so ɛde ama wei na mayenko dwadie dwumadie ne ntotoyɛ ɛnso emu the business analyst da ɔbɔka ta no say shaping economic decision na ɔde ba yɛ no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ aban no ayɛ krado so ɔbɛhwɛ no waboa ama esika na time gyina brane party aso esika asɛm totoyɛ so wɔnom na ɛne owura kinofori ata ɛne ɛyɛ John Kuma mo maame ɛyɛ abena ɔsɛre asare mo wɔnom sɔre ane ɛkyɛ so mu sin kontinani keka nneɛma si ani sɛ de be esika na hoɔden betimi ɛnso aba mu ama yɛtimi aba mmɔden akɔ yɛnim tie ho asɛm da ɔbɔka tai ɛde ho asɛm ɛde aba akyɛ sɛ ɛnyɛ agorɔ koraa no achi no so no ana woche mu se owura kinofori ata osafo sikasam totoye so sanso aka kire Ghana fo se Ghana fo nyina nya eye abotoye mo sanse eye debt exchange program no ba beboa ama Ghana yesikasem agina brane no ma bekɔ ye biem ama isia na ye nyina so ye ho atimi atoye ne ate se enya agro wei eye the business analyst the oboka ata no ensema wodo bi a wono so ede eba ye ne anopai de ebesom yen na mede enso ama wei na mamenko the Meridian the oboka ata ni mu the Meridian said the truth behind the news tino kwasema ewo eye ensem ni mu no eno ada na didi ato da oboka ata mu na ensem ne bi wo medical de ama dada etimi nsan so emoso ebiem ebiti se osoafo sikasem toto yeso nsem a waka ede afa enei yen debt exchange program ne ho no da oboka ata san so ede aba owie ye no eno wo chemu se imani Africa one more vice president ene eche se obo eye attorney general baso pa ewo aginasidi a wasie esese bi oso obi ekodi boni bi ni ahwe na se boni no ewo se yetimi di sika bi tu ni tiri so na wotimi etria na se bi onipa nya ne fa hudi a ewo se yahwe ne ye ne saa no wo che se ye aginasidi mapa ebetimi aboa ma no matimi akonkan de ama imani Africa one vice president owura Kofi Bento kasa asem we nyina no efa Capital Bank one mo panyine a otua no owura ato esien ne nsem no ena che so no so ede santrimu wei enso ede aba won se ato esien discount ntiri so nkonkotua na so atemuafo ne kirem se da bi ye discount ntiri so sa so wontua na onfa ne huni a ekoba ne sa emwa ebema kro no anase bio bonfisema da so akoso o man musa so obi adi boni oni so okwa ye bebo ne ka ne watua keke ne agya no nti wo se ye twe na so
ɛno ɛna ɛyɛ aban lawyer panyini attorney general chem sɛ dabi oh obi wɔ no ma yɛtimi discount ntiri so no watua so wɔn ne yɛ gya no na wafa no ho adi na ebia ne nyinaa no yɛ de suade na ebia ne nyinaa yɛ punishment kro na ɛso ebia nyɛ kyenkyen akyi sɛ nipa no nkɔ na de fiase ɛno na bɛma na suadeɛ dabi ɛnti ɛno wasɛm ɛna da obɔka ten so ɛde aba na owie yɛ no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ trazako so wɔnom akɔ bubu dan bi a ɛni kwase wɔn bubuo ɛwɔ ɛyɛ adeɛ ajigrano ɔhu nkrafo no mumram ajigrano aha ti ɛno ho asɛm ɛno no da obɔkratai ɛnso ɛde aba ɛwɔ ha na owie ya no Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia Ghana mampanyini abedi chire ɔno de digeta ne de ofeni aguru wase ene wakwakwa lanche app foforo na we no ye my NHIS app my NHIS app na say health insurance for no app from mo de aba no enti no wasem so Bawumia akopa wontoma a say enya agro the meridian the obokrata ne mu ensem ana de hima mamede asum we mamenko daily searchlight wototo ne nkania no de fa Ghana fa na nyina no wose ensem wei na ne kania no eto so na ode abai na okyerem se wono ne de nde in service to God and country ai osom twodi ampo basakwa mi yadom ne oman no ewo no kwaredie mu na wode osoafo iskasem totoye so onimonyafo kinofori atamfo nyi de aba katafeto so mienu na asema me ba bekan ni people ene ni nkyere mu nyina no wakukyire ede agu wakyere mu se osofo iskasem totoye so wakyere mu se newborns no enya de se nei haircut bia woso da bi haircut bia ni so ti say ye individual say ye principal ni nyina no wo se haircut bia eni so ti o say ye owie ye no anu o kyerem say Ghana man panyina be de kire Dr. Alhaji Mamadou Bawumia eno no so ede aso ede akobọ fom say tu adaya tema motorway no runabout no phase 2 no wo so mu mfiri ase eni hu dwuma no so akwa sword enso ewo ho atie se nei tema motorway runabout no phase 2 no dwumadi no eba be firi ase ena de oboka tai enso ede aba ewo ha na ukopie mu ewo bono mantamu a wo kyerem sesem no kasai ene wonom enso MPP fo no wo mada eya adehye no masepa tu ahene esi ahene fo no se enei omatimi enso ayi owura Steven Intim si wono enye tutenani efama MPP amanyoku no enti eno asem Steven Intim ofiribo no patam wo hu ofiribo no ane bono fo na eda eye atu ahene esi ahene omo MPP amanyoku no masese omayi omo akasankasa eba omo de hye eye Steven Intim so oni omanim kan ti eno asem de bokatai enso ede aba ewo ha na oswafo no na hwe nwumasua aso ye no eso eye Dr. ya osei aduchum kafra ana woka sei won se na Farmers Day no 2nd December no ye di ye na ekoye pa na no fiada no chesenya agoro ana woka kire kuafo ne se mamo ensi mo mofra no enwo kwan so mbeko school na mo mfo mo koye kua dabi ye bom abaso mo ye aduma den de na so madwuma no mafum dwuma no ye ka se bi mo mfa mo ma no na enye mo ma mofra no ko school na mo so mo nya afum dwuma no eno ya ade betumi aboa tikrata fe to so du miensa ewo the daily searchlight mu na wode nsem ni people ede agu ni watwamfo nyi de aba Dr. Oseadutwum wone ayakuafo bi ade ahye mu atese mo sere pa atese enye ade ketwa ewo de obokratai enso so emu na Dr. Alhaji Mamadou Bawumia sakasa katafeto so aduonum yenu 22 page 22 no na daily searchlight ede asem people de agu Dr. Bawumia kyeremu se Ghana ye hwe animu se ye benya digital healthcare system ewo Africa ha enu ba betimi abo se Ghana ne bedikan ye saade no an se ye de apomdin dwumadie no de kwa be fontenta no so no Ghana ye bedikan ye saade no ewo bibimam hia ansa no bia ba behwe ye ne asua te ho asem Dr. Bawumia ene de ato edwa the daily searchlight the obokrata no
emu ensem adeshima ma no pay ebi na mede asom we mame enkomanim the new crusading guide the bokata no na mawura mu na wode atodwa de osoafo no na hwe eye enwuma ene adanse adwumadie ne ntotoye eso mekire minister for works and housing eye onimunyamfo eye Francis Asenso Boache Bantima Asenso Boache no sanse wo na oye mrahye bedwani de ma wo no mo wode aba katafa to so miensa ene ni du eso na new crusading guide asem a me ba beka people de agu wo kire mu se aban ehia America dollars no 68 million na wetimi edi awie sagleme affordable housing project no just enye ska botin ketwa ana ode ho asem ede aba enti eno enso so eno no na enu achi no ana wode atudwa ekire mu se wose yehwe na saa so ya beans no ehu dwadie no yetimi ehwema no ekoso eso ewo eye Ghana ha wano tie ho asem de oboka tai enso ede aba ewo ha no mo enu achi owie no kire mu se Youth Employment Agency for atima bomoden ama eye adehye no mu bi no mo enkyerɛkyerɛ asisi anomba be community police enti okyerɛ first batch no wonum a pass out wonum ehu adwuma nani so asisi edo amo ebekɔ emontene eso amo makɔ akodi wonum so adwuma ada boka tai ede aba eno achi new crusading guide ebo amane say MPP for wonum mpanyimfo eso so abo akuafo abaso pa ewo adwumaden a wonum eye na da ne da mo maganafo enuane enso edie okyerɛ nya de keto nya de ketwa ti we no obo ganafo abaso pa akyerɛ enye adeketoa enho asem de oboka tai ede aba the new crusading guide the oboka tai ni mu ensem eno no na Ghana's favorite newspaper the oboka tai eye daily guide nensam no ebi enie owura eye Ernest Anderson wono ena kyerɛ yo panyini a wono ena hwɛ yesika koraba time Bank of Ghana no eso ono eye governor na okyerɛ sɛ debt exchange no ade papa beboa ama Ghana yasanya gidie so oman no ebese gina brani ebiem kata feto so miensa na afe daily guide the bokata no den some people de egu ankane Ghana mampanyini owura John Ajekum Kofoɔ diewuo wode ne mfonyini ede aba na wode ba ye no eno okyem sɛ wo nsɛm bi a opese wo ka kire na nado danko Akufo-Addo woso na nado de ono a ne ba one na aba mu o ma no soafo a no wo hwɛ eya ma no ne dwumadie ne ntotoye so ahu a one na bu o man no na wosisi a wagya baton mu di ama no no watena nkyɛn ya hu sɛ na nado mpɛsɛ obɛyɛ reshuffle ɔmpɛsɛ na mamuo no obɛsesem obɛyi bi afim no di bi abɛhyem board de ya bɔ no bi mo bra uyi bi film na de foforo abɛhyem ɛno no boost energy no na no matimi akonkan ti wo se na enya kukuduro wonya kukuduro ni won change se de Ghana for ka kire otuado nya kukuduro na yi baba Roman film otuado se ebeyi kaka akra baba yire ho wo se bi na nado da gwa Akufo-Addo ye no enti nanado wonya sakire wo na mamu ni mu we ye anka ne Ghana man panyini owura John Ajekum Kofoɔ ana ono so de we aba beto eye edwan na enu achi TUC for one so ese omo wonsem ka na one mo panyini baako aye Dr. Yaw Anthony Ba ana omo ka kira aban ni say one ma ye krado so mbebo aban no ama economy no asa gina biem mbebo aban no pa omo ye krado sa aban ka so ohia omo nim de ne sabi omo nyansa nko ade a one enso de beko nom de abo aban na ma no matimi akonkan na owie ye no na NDC for so solid gina plin so omo so wonsem ka na delegate for mo makonya so mo nkasa no mo so de beba abote so ma Ghana fo atie NDC fo kire say abani sadei debt exchange program ode kwahin ode be dai omo say sansam na abani kika ni nyina no sabi bogus
fasuo bia ni so emmoa magania ye economy ne sa nyina bia hute to mo maboagu ndc fo nso nsem no daily guide obokata na ebosa amane ewi na me so me chechiri mu ede amawo na the chronicle the obokata no mre so sem emu na mabo enso ede awrai na wono so kirem se eye frango no nyankopon da Roma said the Ghana for your tiamu frango ne bo okosuru dodo na aban ye hu bibi na aban te so na de sisi am no kese wo se so okom ya me ya hodo ye toton frango no ebo abafom an fuwe no wo se ne bo abafom na so ahyenkafo wo mo ma konko Ghana mu ya o makoma no apado o makoma no atum o mo beso mbete ya ahyentuade no ne bo no mo beso mbete so an na sa ne ye no mo wabe ye to frango ni mu no ye nyina su bi bo amo tiamu gu aban ne so ama mu betu mu kura ne ye di mu achi ase anya hwe because mo boka mu nya sika nkoma mo yika wura no mo aso mu nya bi hwe mo yire ne mo ma na ye te so dia eno so makama no atu mu mbese mbete so mo mbese mbete ahyentuade ne bo no so no hu ne ye nyina enwan ha yen etu o kire se ayade se ha adwene pa kata fato so mienu ene ne me ensaso na asem ni pipo watintim ede aguo Alan Kwadwo Kyerematen ye osoafo a wono na ehwe efidinyuma eni dwade adwumade ne ntoto ye eso wo kyerem se osefra mantamu eho eye ni fie etoso mienu ai wo se wo ye ne second home kyese wonum da na koma so pa wo ya asante mantamu firi wonum a eho na ye bia ye da na koma so ti we se wo kɔ ho na oni ade hyere mo fra mantamu kodi ahyiamu a omde nsa to nsayem seresere na da boka tan so atwa mfonyini ede aba na enu achi ana aye dom ketua wo mra hye badwafie so kyeremu sai sa contingency enu ye de ai valute no wonum kyese no so nya de se wonum bete ase da biala da sa contingency we no womate sa contingency policy no aban pese wode 1.4 billion bi kodi hujuma na no so omaye krado so omo engine tum ombagu te ho asem de obokatai ede aba ewa hanamo na owieye no na ochem se kinoforiata enso atimi alanche debt exchange program no wapa ho entuma ade obokatai enso no asem wode aba ewa ha na owieye no de obokatai etoaso emse we kura me de na si wa ha o chamai my friend on sorry the chronicle asemu asa ya na ye no I see all right any na ma ye na se ebinim bisa se papa yi wo he transport minister hwan asiama ai kwaku asiama kwaku ofori asiama no no ofori on yes I think say ofori ka ho ono so di no ofori ka ho na bi sa I don't think so no ofori ka kwaku ni asiama no ho ba ofoli ni ye be hwe eno no ye rules minister mumu no ode you know ada bi o we di amoakwata ti ono ofori we mumu no ode ofori no oh okay enti ebirim bisa se owe he owo ho pa kwaku ofori asiama na de owo ho de a ade no on drivers yi mekasa ma yen aya asemo emso mo kasa na bi nsi people sa ba senga fond o so mo de lala yo o say yen passengers no ye kase omonte lorry fare so a enye yi ba ya omne ye na betena ase da bi omne hwan aban no nti omne aban no amfre wo mo no mu nkohia sa abusia yeteto petrol nim ene ma mo so mototo mo lorry fares nimu sei yatete so nti yesre mo so montete so wasa aban ni timinya sa akukuduro no mu hia passenger de o ka kire driver say won tin fi wo so ayi ne lorry fares so enye yi Debi. Yes, baby, ye chichiri ayi no. Ehwa na yesane no. Nti se bibi aba na yente ye ho ase a. Ewo sempanimfo no asan kokohia. Na omo hwe kwan omefa so a omo be solve sa issues ni nyina. Na se first no kra bai se ayi, ma me Fremo sere ayi, Fremo Opale. Chief of staff. So omo nyina ba mu ne AHENKANFO kasa ai. Na omo nyina so ayi din sa ayi gusu ayi ebre.
Yipiati for so nza dem aye din. I was some ye bibi de fa ho. Was some ye bibi fa ho. Ade dem was some teso. Was some teso. Timo ayi asankafo ni bi na moje asani tu. Ayi aboabo anum 3 cedi mu bu ya bumprenu. Na nyame hu. Moje asani kopim aboabo sen. 3 cedi, ebi mu 3 cedi. Nti in and out here 6 cedi. 6 cedis. Oh, I didn't say. Ade 25 krania si ateso. Ba drivers ni bi ankasankasa no omutimu odin. Naturally no. And enyo omonko a eye profession bia adwuma bia. Naturally no yi lorry fare and as a fu ane bo akosoro a ye will be more omutimu odin naturally. Ena wasenya opportunity no. So that's here. Ebinim ni tema already no or you would need it more ding. Was a man opportunity. And was a man opportunity so many trimunya ding. And oh me musa. They say Sunday no me call sorry. Me fa car. Actually me drew sorry na was say me koko to ade wo krom. Enti me see yes I fa another car. Enti Efi Estate. Achimdan Estate Junction so hwan ho no. Echo mobile ho no. Hwe me obi be say me do say me kamanu mu nsemu bia driver na say oje 4 cedis oje nana eye kwasiada opa na chawo no nyina enti me ye madwen say e dey ntira me mpa wo chew say den a free mobile eba estate junction e dey ntira wo ye driver ni a wo dwen a why would you take 4 Ghana cedis why would you take Wabra ayi ha aboabo ya tu ase ayi arodan 4 cedis. 4 cedis. My father no mobile be see wo estate junction. We are driving here o reason you will never take 4 Ghana cedis. Edion. And this I say a free hono de ba 4 cedis no and I betimi atwitwa age wo a we will give it to you. Fa. Mami kwa o man so na me ne ya be ma ono no ye kasamafo de ma True Drivers Union. Yere ne konko twetwe enkomo aja ya be ma oti yenka no pay Maakye papa cha meje so chia no ati efunyina na bibia boko de arade na asam de medehie ye de radia se meaning say what is say ekuo bia womo ye from Passengers Association in Ghana bi asori meaning what is say ekuo no ya tinzu yentie Martin so mutie omo kire se oko eye fuel stations no a ya tetetete fango ne boso nti ya wosen ka mo so mutumi ye bibi de fa lorry fare no ho yo ya da ma se o ma boya kire de nyame nsira mo na se sa futu enkomo de ma ban e ma eye Metromax bus bia Orajo mama ofa ba ye fe na ya lulu no. Ni nyina pack wa chimota omuntimi nto diesel. Edin ko mutu na buy ko to diesel gum. Odisi quantum pulse na Ghana fo nyina efra. Ye kwa ya driver fo ni bia. Awie adwuma aja obi dum fo ntimi ndo mo no. Ko mo so be nya adwuma ye nka be boa ma o man ni kikiri akọ ani. Ne ba bi o mo do o mo nsare o mo nsam ne nam ne de o ma fum kwan. Agava for ye nyine ho kora mbese ye betu da na mo no mutu ne nuru ho eduru ho a enye obi na be hye ya ba be kan ho asem e de a kire Ghana for now no de ye nya nwene bibia wo se ye beti a shinti abo so na eba ni sei a enye sabio atrimoden sem papa mpacho de bi on se entoma eti ba bi a ho here eni ntimpe bebre no ye beto ashinti abo mu a na ya twen se fango bo no kosura na ye de eno agina so kese na enye fango nko a na ye de hweto ashinti abo mu so ya we ye hwe spare parts because ye da sorry na be ka che o se ne eye car tire 24,500 na no pay e ko 6,200 etie to ashinti abo mu a me pa cha woni watie fu etie ahenkan FM ano pay no I hope say anhwa mo nka bi mai so ya we ya be ka tire o se eye insurance bo ekosoro by 30%. We are well say ekosoro eni nti ye to asenti abomu a wo nka bi mai na mo ya be ka se fu we
price echo through by 10%. Eninti ye increase asenti aboa eno ne dia na mo kakra de mai. Eno kwampo no ye hu nkomo ekoso deda esie ansana yake bibia se kakra. Eno pa ho a percentage mpo ye de baba abonten no. Mo nyina mo kam ani aye hu bibi. Eno so oni aye adwen. Enti Jean-Paul say papa o company eno obi ye ni say ya papa ko ani beje ho. Ana driver for ya jo money work campaign here to kadema. Anything na mo ye yesa no. Na set yo ni a o keka nyina no yenim se ni nyina ekosoro a affect a ye mu bi krampo de bi keti de ma mo se adenti ya na ase mo pre ye to ye to fuel mu nko an ya na dede spare parts ne ne ma hodo bi akaka ho ya tumu ya mo nheda nyi dede bebre sa ti se nyame adom ni amaye hu dede ama Ghana fo ehunu se eno na ya tumu a eka mo nioma eni ti mo so mo to lorry fam yi ekọ fom se eno na ye chire mu eno pa ho a o kai se ye ma mpanyini san ka chire ye nyina se okofa fango no de efo ye nyina se ni zo ma mu ha se o ko ta de na efo a ada se nye papa ara meboa enti ye mu se o se fu na o de aba enti esi ya ye hu bibi kakra do enya papa na enye papa emfa no nto en de MPA fo onyo mo anu mabuto no ma be chirim na Ghana fo nso a eto no de edi omo hyen e fa so no no omo nso aba be chirim for now papa ye be ka ewo ahenkan FM application is say adrava fo ye nanso da ye nwene ho da se bibi abesa for now. We are sorry for that. Okay. Enti ekoba se oh Debbie Ejaya bema Debbie ontimi put you on hold. Ye hwese yen sabesa kano na fe ye misa the final question. Na yen toaso emfa ema. Enti yes, I keep saying say who will be your advocate for drivers I'm number one. Because sometimes you know me tena o car ni bi mu kra na ya me no mo nkomo say eh wo de yemfa odan krampo kra ha enyem fa to ho odan hwese ne cars ya bibiri enti obi a befa ne car bi a me ne bebo nkomo bia no un say drivers ni bi won wo friendly onya tena ne car mu a wa ye ready say won ne be nkomo obi won so no just say eja be ma aha enti na me bisa se ekoba se mpanimfo a omo na mo yese ma no ma fremo no mo ne mo akasa omo kro no asan to nsa fremo se mo mra ne yenkasa na mo hwanye bibi mfa lorry fe ne ho a mo aye krado se mo beko oh ye beko ye kwa se ne enso ya kire ye die mu se ye nanu ya ye rakenovori ata se omo ma jejeje bond ni ade oni sika wodi betua for now ananya sa enti ye kwa ani akwa kire mdie nti a ye tisu enye ye say ya to asenti abo no mu a ye gina enema bo a ye de ye adwuma na no pa ho a ye san ehwe economy no because obi nya asenti adwuma nkono ma so kwansuo e di ehwe economy no ba bi akwa gina na ye nso ye hu bibi ye yi a why not but for now no de nya nwen ho kora we are sorry for that. Onye ni said ye moye bema ebre bi beduru wasenka mu win the sympathy of the Ghanaians na omo an support mo but awokwa ni sikan monkru asia ne say Ghana for pa omonko strike say o kasa no nye den dodo because Ghana fo kuro ya na mutu ka se bi we nipa na de besesa o mu ana me no ya again say omai mu aye nti bibia se a abra aye nti bibia se no so say e ko partial sit down strike meboa enti ya mo ya bibia na push ya na we say amamu ye bet me ya ni ye kire mo se mo nya ne sa 1 week bia se bu aye nso ye be su afram se mo mra na ye nyina ya tena se anyira aye nti na se empani se e fane oh no ya bema ne ekono nheda mo ayen onhyeda mo ayen ye ben frani biom nti ye toaso ye sremo drivers no de bia
meka no me faka bia me no mo bon komo drivers na me friendly ne de wotena ka mu a wotumi ne bon komo na me bisa binu mu se ne cars na doors on na ha no omo ye den kwa na omo ayo mu sales because so de say wo fa kwan su sisi ya cars na doors on na ha wo de nti a adwuma nhye de ni ha nti emrantie no ne yem papa no ye nkru no mu bebre no ano eye ka ya adwuma no omo ye e na omo asan doors nti ya na me bisa se wo ka we na kra se eda bia brabe ye sales 100 Ghana cedis ya obede no akoye sa 100 Ghana cedis sales no na wasa akoto fuel na wankata so wudi bia kofie na se wa ware a ewo ma wo hwe mu school a obede no watimi ahwe sa de ni nyina but irrespective of sa nyoma we nyina no nso no yes nia all pen hu anya ntentem no otese akokohwede obutu kusu anya ne dia so okenkan bible ewom inti ye nyina we appreciate the fact that say system ni mu enye oye driver ni a yen system yi enye favorable but ne no nso nkyere say dane wo hu ayi sesiregwe I'm not maybe the bia sometimes when we are speaking like this obi be feel say omudi bi ya wo de wo kan no I'm not speaking for myself maybe the by God's grace omuka so mo gi 20 ho ahwan akra no a ye be titinya mo were mu a ye betua but what about obi a wono nso so onya because ye obi wo hono mo a o hia no na o ma ne 20 Ghana cedis a ete say de wo di wiase nyina de ache no ye obi wo hono ma wo de se wo ko villages ni bia ne ameke obetemase kwa kukusi ne ya no ono ne nam villages eya obetena ha no mo a mu misa no onka mu asem nkyere wo utumi kopie kura bi ase so omo 50 Ghana cedis ya wa ho ye kro mechira ponchi mu ade ama osefa ko because they hardly see money. It is how nipa na ba na wa faka free mobile aba be see estate and now wa fakra de free baby a police for the frozen barrier na wa fa free ho say bia mobile na o pouch scratch e ba cho 3 Ghana cedis na me wo na wa kan wani mu asi wo se wonye what kind of sheer wickedness is this? And eya wa dwene say 4 cedis na be mo aye I'm telling you eno ne ma wonye yie o eno na ma wonye yie enti munye ne ye ka bi ma mu de bia presenters ye won potem a opo obi a otai ka bi ma pa eyo Obuoba but you no answer be ka no kre na kire wo system ni mu odin drivers mu nyam ho twabre obi timi tu free odan or the empty no dia be duru aboabo no adan ne ho nyame amemu obesa kra de empty asan de akọ inti sa up and down bebre sa no ubisa se onyunu dwo obede kra no akokoye ni sales ya drink sa ne ma we no nyina ho but abusia me ka kire wo peyin se wo kekare wanim agye no enye no ene be mo atimi akoye wo sales wo enye no ene be mo akoye wo sales inti muma ye mo aboa yen ho ena no nkrofo ko fa pragia issue bae ye twen ya eduru ba bi na ye agi nipa ni bia no asi bone yesi da bi pragia na be mu ebegu taxi drivers adwuma ene ye nya mai na bi ba ye emra bate ba me ka kire wo pein mo de mo fansan ba bi ensuo nka se pragia nya batem dan kuro dua yi mu taxi adwuma bi gu because baby a pragia ko bia taxi adwuma gu ho ene pragia ko atiasi taxi drivers ye wo ho nyina odan no ma begu enti taxi adolso odan bebrebe ni nyina no ebirim firi aha okwa abremu a ehon so pragia no bi ho enti taxi drivers ni bi omu wurewure mu a no aba bepia ha enti baby a pragia no be ko bia no bi ka tell say baby a pragia no be ko ye betimi regulate a woboa amuntimi regulate sane taxi no muntimi regulate ni sa na pragia no so muntimi regulate taxi no ene oba Ghana yen constitution kra kire say obia of freedom of association enti anya chinchina atwan say mitwi taxi nti no memra meka yi cooperative union ana memra meka hwan association ho
it is not written anywhere. Yen constitution, you know, I can pay so want to mean show be kete such and china fan home dwan ekuo. Nti want to mean any who. Enti yam fan say agye atum se pragya ne meye adwuma. Na enipa mienu miensa omunya gitum pe ubehunu nkrofo. Na nkrofo atop pragya na gu dem no. Omo twen se be on your mask get set pre. Ehọ na obehunu. Yanu nyina betiti yam were mu atobi agum. Me pa me nwane association bia ontumi nya me hwe nso. Nti wani ba wo so na pragya no agye achim dan kurodua na fa. Eba sa taxi drivers maso ba ye. Enti yama monke kare mu anim. Ahu, te say taxi drivers ni bi nsere. Okrampo wi asre sem ka na mfa ne ho kra. Obeki kare anim age 4 cedis no. Yese, sa wo kekare wanimu a yetime de mawo. Wo sere nso a yetime de mawo. Na se wo akoye bibie akoye bibi papa bie no. Eno ne asem no. Si yase wo sere ya de mawo, wo kekare wanimu nso ya de mawo. But muma yenhwe bibi yie. Na nya opani hu anya ntentem no. Otese abo akokohwe de a obutu kusu anya ne de aso. Nti taxi drivers no, mumu de no no. Ye pemo asem, ye nuanom, ye namfofo ne mo. Ye nua ma no mu kununom ene mo. Ye nua ma no mo mpana ne mo. Ye nua mema ne mo, ye wo fa ne mo. But muma yenye the right thing. Muma yenye the right thing. And I know driver bako onu susu gina ye na nkrofo ni pa ne chewache ne se omo sere no omo sika ne 3 cedis. Na die mu kra first ne 3 na moje 3 cedis na on form mfa Roma ho no mo. Driver ni ntiase okuhia nkrofo bi wo se mobile se he okuhia nkrofo bi ne customer bi okuhia wo mo. Ena me ka chen se onua nyabotre na sika bi nchin sika bi. Omo so ye nko straight fa ye fa Roman hono mo ko fa ntia adwoa mo side hono mo. Ontiase na me ne kasa ye ena ote ne ho ase. Onim ote ne ho ase a ofa hono mo no. Enipa osesa omdu omuduru ba bia okwakohia nipa no. Eni sika wonya ye no. Ono odwene ho ano ontiase ye. Nyankopon na hwe nipa o me ka kire wo pen bra. Nyankopon na hwe nipa. Intimi ntiase bebiribe na emfa ye nkosi hwe. Yetiti hey enye salary no na cater for us o. Salary no de eba just to augment the living. On sabeka salary na salary no medi ne boso me sen ene Ghana e salary we di ne sen. Ena no ye calculations. Say we ye adwuma wa achim odan. We ye adwuma wa aboabo. Ena wo free wodan na o ba o kwa 4 o ba 4 enti 8 cedis enti 8 cedis times 30 saying na yetua wo 700 cedis kra saying enti enya salary na hwe nipa nyankopon na hwe nipa enti me ke kare manimu agye mia mitrimu aden media fu anu nim ne bo den a na sa nwoma na mo ye na me ka kire wo pen bra enya no na be mo aye yie o. And yet, no, you are serving humanity and you are serving God as well. Minimisa passing yes in bio, a bit of shada ye buapayo, Obu on 1 or 4 cities in a pano, a shada, Israel with Zimuha, Unipas anu shiano, uhunu. But baby, a sefata 3 cities, you know, or catch us utia, aya monye. Because me, at more than Hano. I don't understand the fact say obi faka ewo barrier no akosi wo NIB anim ho na obi afa waboabo no akosi wo NIB anim ho yesi ye adwo mu nyina sala our friend is saying lorry fare pepepe be kan wadum nsem wo biase nyina na say ye nyina ye to car wo taxi driver ho na abefa no uma ye hwe bibi ye na nyamesum na enya pentecost ni siesi aso dem nko an yesum no won so office ho no no ese brightening in the corner where you are
baabi a wowɔ no ɛhɔ na yɛ wo nso so wonya mesom adwuma no no ɛkwan a wofa so a wotreating nkurɔfoɔ ɛwɔ wo office hɔ no afei yɛ maame no adwadifoɔ no nso a sisɛ nyame adom nneɛma hyɛ aseɛ ɛkɔ fam na mo deɛ mo sɛ mo nti so odogo bi nuabɛ na mo da so increase mo nneɛma no mo hwɛ ne yie na ne obi ayɛ bi obebu ho atɛn ame nkodi nkɔmɔ wei mmra na afei yɛnto aso yɛkɔ ahoma no so na yɛne yɛnua baa afia kwaten asemani ɔyɛ convener Association of Passengers in Ghana. Maame wote me nka na fam so nie Maakye. Yo me so papa. Da bibia bɔkɔ de. Erade adom ye ho ye pampacho na so. Ye nso so nyame ahu ye mɔbɔ pa na. Sakuwe yi lo fe sha se kɔsuru ya na mote ye ana wo hɔ dadaada. Wadaroma ekuwe yi no afeya na yatie ni hɔ dada. Afeya na yatie ye se amantem so be se na dikan fo. Isa ya ta ne se. Ɛdɛn na ɛhyɛ mu a mate sɛ ɛkɔ yi? Yo, di ahyɛ yɛ ne sɛ yɛadadwen ho ahu sɛ Kwame Nkrumah abrɛ so ne J.J. Rawlings abrɛ so yɛ mampani Kufuor abrɛ so ne deɛ ɛka ho nyinaa abrɛ so no saa abrɛ no atwam na mmom ɛbere kakra yi a yɛmfa ne sɛ Mahama abaebaeɛ Ghana mampani a ɔte so abaebaeɛ yɛahwɛ no sɛ ɛduru sɛ fuel price ɛkɔ soro a fuel no sɛdeɛ yɛn nyinaa to be wa nya de mpo ne yɛ de yɛtɔ edigu ne yɛkɔkɔtɔ obi aman so de ba de dollar ne ade nti no da sɛ bu ɛbɛkɔ soro a ɛyɛ GPRT for ne a driver for kuba da kodo mba de yɛ deda a passenger for yɛ de yɛ ni ano yɛ pɛ baabi akɔ ni 19 kontino oba betena mu a ɔmo sen fuel price na akɔ soro ma yɛ ne transport ministry akɔ akɔhyɛ dan mu ayɛ meeting yɛ kɔyɛ yɛ no de 30% na ato so na me tafa paper no de kyerɛw 30% yɛ 40% what na we come my 90% na we my 10% what na my 40% enti apasinya fo be wie statement okwa ne ho adidi asɛm a ye bedi yɛ enya asɛm ketewa kora na ɛno ɛna na anu ya die ya yɛmfa nkɔ akyiri kora October die ya entum wɔ mo kɔkɔ pre yɛ ma transport ministry for the babetu just 19% ɛna yɛde ama a driver for no ewie akyire 90% wɔ mo de to so no na 30% that week no matter the 20% associate we they almost about 40%, 39%. No amodi associate ni nyina ye tikira na aba beto passenger for aboboano. Na me no ka se bra pe ni free be na wotwe mu a de ba besi na wotwe mu. Utimu se fuel price no aba from ye pa diesel na nke gina 23 cedis 99 pesos. Yes super so na no so na 17.99. I say no so atia ba agwe odi mpo na odi yemfanye de sense na ye Ghana de say well ejina yes 15 cedis 41 pesos ama say since ni bi kura to say sa oil na we mu kura de bi kura na 14 cedis mpo so wan ai ho akwa hia so mo de de ye two fuel price in be 3 cedis 4 cedis ana mu de mi ka kwa aban ho mo ko ministry ho mpo na antan na mo ko Ghana mampani ankasa ho no ene ba be wi atire mutu mu de ma mo kwanyam na mutu ene wi atire mo ankasa mo de mo tired e kan ho na 2020 mu ho no mo amuni ministry of transport ekokose ekokuwa mu e the automatic adjustment formula by say fuel price ne kosura mo so mo beto transport pay mu sa so na fuel price ne ba fuma mo beto transport yes no ba me pa cho what will chrome have a bidda say GPRT for issue statement aba bonten so border percent for mo border huru ma yes ene a passenger for ba mo kan tell mo say fuel price akofa yankopa da rumenti enti ene no mo ba 150 pesos na ye 130 pesos da ebi eni ho no mo sada eno na amafu ya so ye gina ye hu se ye titie enu nti ye se free na ekono abanye hwehwede e ma passenger for ne so ye nya a representation se kokoba se wali GPRT for ne a driver for ekuba tan for no mo kwa ko yes BT na yes ye pese ye bewo ho bie na 30% no mo wekia yes ye betre se yes ye dwuma ye no ye nto ya ketua mu adwuma ye ne ko bia ye soto ayese wo ya kan ano ye de ye ntagu ye dem ni fem obi mpo ma meto na ye bi mpo e de ahwe ye ma na ye so yetumi abaga ni bibi ko ntimi konkoba se wo mo kwa no kwa kose kokomi ye tumu dia ne atuma mo mo na adriver fon kwa no mo so mo wa yire no mo okrom ha wo mo wo ma okrom ha wo so o mo ye
taste ede ema omoka owners woka promise ayenye sika nhwe yere no woka promise yekoya aduma yenye sika yese enti se yeso ye ntena ho ema driver for city ye no entonko so ntimi nua be ma obusa ya na asesere ni efue duma ye die no okay enti bi mu nso so suggestions so de ba ne se sabio ba bia echiche boa ne ho ade na ejai no adetina se bi sa ba yo aban na ehia transport unions na ono mo akasa na fe omu nyina ato adwen ababiem ne se ye ba beti lorry fare so asa was aban no na osan frɛ wo mu na passengers de ye ba mu asa nyi ana ye ba mo be ye pa bra pani ye ni kama fonti ama ayesa ye ba mu a enye ye ni bi ntina ye ba mu enye ye ka ye the final consumers amasa ye na mo ko take decision na wo mo de bre ye enti ade na eni say ye have a say in conversation bi e be ko so say wo mo de neba ama yetimi edietua enti we have to have a say because say nhyehyɛ ya mpanifo say ye nyina no mo amfa saying passengers amasa bia wo mo ama ye passengers so ye so fair hearing no nti na bru so a wo mo aye din no me pa so what say fuel price no no transport ministry mpo enye minister na ekasa what say omu PR mpo ekasa say we dia say enti ya teso nti dia driver for monte so ana what say driver for so mpo ekasa then na what say etwa mu kra nanka radio stations mo fra driver for mpo a wo mo mfa mo fra GPS intend mpo mo mfa ebusa wo mo ye start ya advocacy ya na afedi wo mo hu sa ade no so the eba na ehihia wo mo ya na wo mo afa wo sen an na enye fu e pen ye fa time ye to pass ye to we and ye ya enti na ni nyina ka mo enso ba bia ni won mama ba ka se an spare part bo akoso nti munto ye transportation first mo ba da bia mo ka mo se fuel price na akoso nti ye nti enti na fuel na ye the major component of adequacy ma ya amototo transport first na from na mo pese be benefit ye wa ba mo kokosia mani no mantani ka tro mo say wo mo twen syndicated loan na IMF loan bia eno no eba wo mo be pushi bia gu se be ma fuel price na akosoro nyankopon do ye check express say kedi nyina no Bank of Ghana e de agu system ni mo ama dollar na ye dey abani na ama kokofo no aden na bosin ayakwa akobo e da se ba ya passenger for ya kro ya na yebesu ya dia to so dia maye na yesoso fu na ba for na mo pese be benefit ye di na na cake true loan abaya kwa akode a anu ti ama fuel price ya tu fu mu na affect bibia okroma no mo be so ama ne ma ne boa ya den aba from no ene dia drivers for the do ma ko mo to adimo mo mpene ent so I see but only ni so say energy bia wo ho no mo say the government and again kwa mu kwe no mo ko with a percentage ana mo aso ya wonte so asakeke no the brapeni your channel so we show your hashtag on social media your channel eco ministry of transport because e commodity na ministry of transport and drivers unions no wo mo le di enti so ye kan say sa akeke say that ministry of transport no wo mo be hwe say sa ebe koso nti me no wo say there say ya no ye puti ye petition together na ye de bia ye asebejo ma beku a wo mo hwe ye transport and highways so ye de bi kwa akoma wo mo ni ye puti ne ma ye hwehwe nyina se ya no a passenger for so ye representation so mo ko sa meeting kasi ye wo bi na wo mo tra by say ya to spare parts ni ya to ya ni ya sia ko so tra by ya ka tra by say ni e di say ni e bi driver for na so sa and to mu ko mo pe no ya so passenger for ye adwuma ye no ye yantu ye pe mu minim se ni abe ma mo de amo ye de e free ba ye tutu ye fuel price minim se mo de ya tu minim se wuntimi nyi so na enso so menyi ni se ya to mu de me san se me de ya mi tiwe de na me je ne last year mi pi me je ne last year no na mi gusu je ne ne si ya tu fuel mu si entu de ebe mu enu a pepepe enti e san se ye nya kamafo there is power in alliance there is power in association e san se yan for me any alliance yan for me any association yan kasa yan se passenger for nyina ye nya obi a wo kasa de ama wo mo ama ye nyina ya ta na tie ni se na ama o mu titi ye but this time around there Mr. Momo Fre
mpanimfoɔ na GPRTU foɔ ne Ministry of Way a monka nkyerɛ ɔmo sɛ say deɛ saa berɛ no asesa say passengers foɔ yɛayɛ active public yɛntena hɔ ma ɔmo mfa yɛ sɛ kan nya nanka sɛ driver ne ntumi mu akɔ nhoma nti wɔn kɔkɔhyɛ meeting mu a wɔsia na ne ntumi kura ama akɔ nhoma na nkyɛn yɛkɔkora yɛnkɔ mu kura anyɛ de ntumi mu yɛntotoro yɛmfa 10% mfa nso so ma passenger foɔ de yɛde yɛnkɔkɔ wi abɔ sɛ deɛ nya ado. Okay, enti mibisa sɛ kwa mo kɔ with a percentage bi a mo bɛpɛ sɛ drivers ne be reduce lorry fare no too. Percentage ne deɛ sɛ ɔmo anim sɛ deɛ ɔmo bɛ wɔke no Ministry of Transport na anim sɛ deɛ ɔmo bɛ wɔke ne san sɛ wɔn kɔ akɔ print mu no na ɛyɛ fuel price no ne titiri ne super no ne gyina 15 cedis say aba saa 15 cedis no enti aba saa 15 cedis na mo kɔ pre yɛ sɛ yɛ ma mo ɛyɛ percentage mo kɔ ne ma mo 19 na mo ankasa mo de mo pɛ ɛsa de 20% ato so ma ne yɛ 39 bra wɔn ankasa nim sɛ deɛ ɔmo bɛyɛ calculation no edu so na calculation kɔ ɔmo de bɛba ne yɛ mpa ɛhɔ ne yɛsi yɛbɛkyerɛ ɔmo sɛ calculation a mo de ama yɛ no sɛ yɛ pere no deɛ ɔmo de bɛma ne yɛ ni anso a yɛbɛkɔ so apusi ama ɔmo ama yɛ ɛsɛ wɛsi reduction a ebetumi abenefit ɛyɛ apasinyafoɔ nyinaa. Okay, enti my final question would be say adenti na eduru brebi yɛbɛkɔda bɛsɔre bia ne ato fuel yi mu yɛbɛkɔda bɛsɔre bia ne atom drivers ka sɛ ɔmo to lorry fe mu na aban afrɛ ɔmo na wadwo ɔmo koma na ɔmo ate aseɛ saa brɛ no Association of Passengers in Ghana man sorry ameka bi amfa ma drivers because say ye no mo na ye adwuma bra so awo ka se ho ya me nwanwa pa o enti te se kuyi so abez so yan san sore meka bi ma driver for wiki do mo boy kroma yan san Debbie o ka se mo bo wiki da you've been unfair to them Sambo me question me bisa no Mom na ufi say yeah on the driver for say ye tifuwa price will kroma fiti kwa men kroma preso ye tifuwa so driver for on so one Ghana city emom ye tuma we ya me na wo ka say ye 15 cedis ma enu o tena nhwe na ye 16 cedis so mo atumu dada o ba onda sa ba be ka tra ba sa akosu nti aban sa ante so ama wo be say gina so me aka say ye ntwiti drive I am not me beside this question because some person yeah objective you say what is good for the goose is equally good for the gander say ne lorry fare ne kosoro na yes sorry say omonte so a say aban no so emia wo say ka bi ma wo mana aban emia wo mo a eduru ho no ma say de nya aban na emia wo mo say omo na omo mia passenger ko ntina yekomu ebu a ama ya sorry aye kasa ni eduru bra abai so emia wo mo na ye hwe ni ye nhwehwe mu ne hu sa abai emia wo mo ye beka bia mo mo na ba bia nsu a ye du ihu a ye pese ye cross yi eno ne say a driver for ne te ye fon so wo mu mia passenger for fon so enti mo de mo ma passenger for ne ye sorry na ye nya ba bi gina yie na ye fon mu ye dia eduru so sa eye abai so emia wo mo a ya kede mo Video about ma yenase na bibia ni ensan bra nchen biom. Enti ya ne convener de ma Association of Passengers in Ghana and a kwatwetwen komo no Madam Efia Kwatin Asamani. And ye ne kwatwetwen komo no ye to aso na yakwen anim but on a very serious note you know unim say obaka ya na ye wo enkran sabre 2020 COVID the bar ye lockdown eno kwa na ye nkran kwa no I think say na Ghana nyina eba beka ho un say aban ni ye say passengers say car bia efa enipa edion Ghana ha mra nya dwuma o ye hwehwe wanim te me oboba amete he ye nya wa na ya mamra na ye dwuma but baby e wo se mra na ye dwuma na se ma na ye dwuma hwade Omampani beka say or the directives ba say because of COVID-19 ni ameke say mo beka ya Omampani mahama se nche ni refi ade enti ma menka o Omampani beka tire Ghana for say because of COVID-19 the number of passengers drivers no efa no omonte so enti te say eno kra no mayama ene Kumasi station ufiri achimodan Kumasi a omuka do maya manaka ho because be pim sa bring you know fa I think 33 omufa 33 enti omampani ma omote the number of passengers ne so
ɛna ɔmo to tie o yɛ drivers yi ɛna ɔmo to lɔre fare no emu sɛ because of sɛ ɔmo ate number ne so ne nti no ɔmo kyɛ saa 11 seat na ɛka yɛ ne gu ada lɔre fare yɛn yɛn aka ne so nti sɛ nipa mmiɛnsa mo kɔtena mu ana mo atua baako no ɛdeɛ sɛ no na yɛ Ghana nyinaa na meboa Ghana nyinaa ba wonim sɛ sɛ yɛ asan kɔ back sɛ yɛ back yɛtumi fa kora ne afa obi atena wɔ nan so ɛnso yɛn nyinaa bɛtua ne pɛpɛɛpɛ yɛn nuanom adrabafoɔ ɛnyɛ sɛ ebi a obi time obi an time but one thing is say mumum adwuma no ɛno ne the heart of ɔman Ghana mumum adwuma no sɛ changes bi ba ɛ affect obi a eduru baabi mu ɔden na sɛ yɛ adjust yɛ ho kakra yɛn nyinaa yɛ te aseɛ eduru baabi a wɔsɛ mo soso mo mia ho ayi kakra mo ma yɛn soso yɛ ho ntɔ yɛn hwɛ o ka ne bebree a wɔn hwɛ abɛ nipa bɔne ni but no kora sɛm ɛne yɛ ka kyerɛ ho no yɛn soso yɛn nyame adwuma ne yɛyɛ no mo yɛn hwɛ ne yɛn yie na Awurade nhyira yɛn ma memfa sedan kɔma boafo a wɔn aso yɛ mu na yɛmfa aseda ne bi mfa ɛma mo kakra na gya yɛnkɔ yɛn anim ma memfa nhyɛ ase yɛmfiri ha Light Farmer Limited nkɔmɔ ne obi bere a yɛbɛdi Light Farmer Limited so ɔde nduro mmienu na ɔde aba abɔnten Femiblex ɛna NBF Gingiva Gel nduro mmienu na ɔde aba na abusua tie saa nduro mmienu yi Femiblex ne yɛ mmaa ne dea mmaa no a mokɔ afikyira na ebubuo no mmaa no a afikyire nkura wontumi nkobi ɛnam so ama sisi a wo ho ayɛ dene de ama wo mekamfo ɛyɛ Femiblex syrup no de ama wo sɛ wo ma wo nsaka bi a ebeyi mogya sufin ebeyi saa afikyire a wokɔ a na ebubuo no nyine ebeyi ni na afi hɔ obi kura de ɔsɛ ne de kura makra wo a wo de makra no nso no ebeyi afiri hɔ ɛbɛba ama awo a ɛho ayɛ dene de ama wo nkumafoɔ edi watem won senum enso bo akutia no ebacha oni nyina ebi ye free ho no musanse Femiblex eduro no eya eduro a ano odene na ebi yi sa oha oni nyina de free ho odi no si nchen a gingiva gel no eno ne yanum adwuma nti ebia na wanum sebi eyi nka bone okasa ebon okasa gu nipa so no mo twetwe mo ho unse o be nipa na nipa ekọ na chi unhye dan enstadi ye ntia ɛwɔ sɛ wankasa wo te aseɛ sɛ wobɛhia NDF Gingiva Gel no ebi na entumi nyi saa wɔ ha no nyina mfiri hɔ ɔse akyi nam utwutwu se ebetum ogya saa ɛyɛ mmerɛ kaka ɛyɛ agye ɔse abɔ so anaa wo nsa ma wo nsa nka NDF Gingiva Gel ne bi ebeyi saa wɔ ha no nyina de afiri hɔ de ama wo pharmacy drug store any chemical store bi a wobɛkom ɛwɔ ɛyɛ Ghana ha wo nsa bɛka bi achimo dan ne mpɔtɛm ɔfo asia yibiri ne mpɔtɛm asene man so across ne mpɔtɛm ha ba bia bekobia no aduro mieni wo sabe ka bi Femiblex ɛna Gingiva Gel enti ne awobɛyɛ nie ebia na Femiblex ne Gingiva no ne kan yɛ wodin wobɛfa numbers ya me de bɛto dwa yi uduru pharmacy hɔ a wo se me pacho mu nyina so na me mfrɛ nti wo fra no aka kyerɛ me sɛ mo aduro no a mo de abra nkanfo no mo bɔ ho dawuro no enu bi na migina pharmacy ha mpɛ sɛ metɔ na mepɛ sɛ wo ne pharmacist no kasa nea ɔtɔ aduro ne kasa wo de ma no a ɔne ne bɛkasa no wakyerɛ no na afei owie a wakyerɛ wo sɛ deɛ wobɛfa no ama wo ho atumi atɔ kama ɛbakyɛw numbers ne nie ɛyɛ 0542 92 9629 0542 92 9629 ɛna 0244 661941 0244 661941 Omanfo Okofodua beko Gibson Pharmacy Okanshi ko Kingswalk Herbal Kelmet and a Destiny Link Ashaiman eko Ekus Pharmacy Lina Ventures and a Widema Temafo ko Top Up Pharmacies na Kumasi ko Misty and no Ashtown Lancer Chemist and a Sempa Otnek Pharmacy and a Azuma Pharmacy ewo Tamale Kaso eko Pharma Trust and a Jukad Nyame ya wadum na kopiem doma hinkro nso a Jojani Pharmacy and a Manskai Herbal 180 Plus Pharmacy and a Kinako Pharmacy ni nyina wo bibia ni ye numbers na media to dwa no freying na fe ye ne wo emmo enkomo
Winners Senior High School sa no pay me enka won ho asem nkyerɛ kakra oba no nyame ai na dom wawie BEC nsohwe no ɔpɛ ɛyɛ sukuu ntoaso akɔ me kamfo Winners Senior High School di ama on ɛyɛ private senior high school na ɔmo yɛ serious ankasa yɛba no enwoma sua yenya abotre nkyerɛkyerɛ mmɔfra no ɛna free senior high school yi ba yi ama adesua no ayɛ bibia wɔ hɔ but Winners deɛ oba yɛwɔ abotre yɛbɛkyerɛw ama watimi atew nneɛma na se yie yɛ academic calendar no yɛntwitwitwa mu ne saa nneɛma we be sia behunu na we mu ne na mu fie Winners deɛ ɔba nte saa mepa kyɛw wobɛkɔ ama wani agye General Act, General Science, Business, Home Economics, Agric Science. Ye ni nyina bi ewo Winners Senior High School. Na ye me no ka say ye are of deck. Ye gusu ye registration no a ebia no atro nso hwe no ba bi wantwa. Opese wo tro hye mu a school e beboa wo amwa passe na won sign call resetting ye Winners Senior High School. May June na wasi me no ka say admission koso ding form 1 form 2 and impo form 3 u school no o hwe said omo yomo nioma no a emwa wo jaibra Winners sanse Winners no ye tro nso hwe no wo campus ho a ho no mo ye wasi center ye tro enso hwe we yen ho no mo a enya afi na ye ko tro nso hwe no ha akola no kra duru ye no wa bre enti na dwene fatigue sim a whole lot of oba eye Winners Senior High School a ye be save saa we ni nyina stress no na wetimi anya adwemu fan e de atwere wo nso hwe no mepa chew ebia na wo di kan atwere obi wantwa peso ye sitting a obai no so ye be ya ma wo ye dwuma ye ni e na peso obe twere a eno so ye won hyehye ye kama e wo ho no mo a ye be ye de ama wo a won so obetimi atwere nso hwe ni kama pa ye wo boarding facility e wo ho no mo a hostel no e ye free hostel no untue sika nanso so obeda adwodwo ho enkokɔ ye ni Chidom restaurant no na edie no hwɛ unya tra Obuoba village no a Chidom restaurant utra Obuoba village na ye wo hɔ a Captain Jesus ne junction ho okwa de nha ho kra ne Captain Jesus no nya duru ho pɛ o se me call Winners ana mesi wo Winners junction driver bia of enkrani Kumase kwan so enim Winners junction obesi wo ho no mo na wakɔ school mu ho no mo na uduru school mu ho no mo so a school no omo facilities yankasa science lab wo ho computer lab wo ho lab bia wo ho no mo ebeboa wo kama pa Winners odo mo na wo de asem Winners or say you are already a winner fraying was 0244 571927 0244 571927 and 0208193788 0208193788 uniminia eda enso wo yen ni afoforo ne ntem Winners no nyamesuro ene ede tete mofra no ewo ho Samchi Enterprise nso so akwakofa cement ahodo bibre na dia babonten so eninti a free Unisem Gasem Supersem ye woni nyina bi ewo eye Samchi Enterprise ubepie mo Samchi Enterprise ya iron rods enketwa akese ne adantemo enchense ye de bodan so enadoa ye de bodan so ye woni nyina bi wo ho free 0243 583190 0243583190 Amantra Wache Junction ena yewo ye ben Dukes filling station no wo ye mason nin na obeto cement no bags no be se aduonum ede ne yeboro saa ye wachede kama a ye de ebema wo mepacho bra samche ho no mo na yintimi emwa wo kama pa Anointing Lady Enterprise no se menkyerɛ wo se cylinder burner ceiling fan rice cooker kettle blender ena wo pa brane ho betua ne kakra bo anu abefo ade emema no so shirt ye wo trousers ne yo kaki de ene yo material de wo ho wrist watch ya de beto nsa empaboa shoes a wo be hye center spread carpet TV stand and a center table standing fan emema mo jeans trousers any knickers no Anointing Lady Enterprise na make am for ma okoho Lacoste no so obema original and a round neck no so obema papa yewo achim odan mobile ho no mo aye ni NIB bank no
ɛne die no mehwɛ frɛ yɛn ɛwɔ 0247 058102 0247058102 ɛno ne number abɛfrɛ na yɛtumi agye wo so abusua yɛbɛtwi yɛn ho aba yɛba ba bɛdi sɛ yɛde debt restructuring program yɛaka ho asɛm aka ɛna ɛne kura mpo yɛkyɛ sɛ aban na outline domestic debt exchange programs ɛkwan yɛ ɔbɛfa so a ɛka yɛdeɛ the genesis of it ɛne baabi a yɛaba bɛduro na yɛka bond korɛ nɛ ɛho asɛm ayɛ bebree no a yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛn nkurɔfoɔ bebree no ante aseɛ nti sɛnea ɔno susu sɛ teɛ no saa pɛpɛpɛ na wɔkyerɛ mu de kyerɛ wo ɛba saa no ana ɛyɛ mfutuo no mutu gu w'ani ɛne nti tie ha yi a yɛba yɛbɛkyerɛ mu ɛde akyerɛ wo yɛbɛkyerɛ mu yɛbɛyusu yɛ ankasa yɛtwi ne de akyerɛkyerɛ mu a ama wankasa wate aseɛ bond no koraa yɛka yɛdeɛ baa deɛ na nhyehyɛeɛ no aban de aba no nso so no sɛn ne teɛ mepakyɛ ɔtwɛn yɛn yɛkɔba a yɛde saa nkyerɛkyerɛmu no nyinaa ɛde bɛma wɔ ha yɛne mpanimfoɔ nso a wɔn nso abene ɛbɛkasa ama wɔn nso so atumi akyerɛkyerɛmu kama ɛde akyerɛ yɛn twɛn yɛn yɛba sisi a adwuma na yɛayɛ sɔde work sei enti grass a mo nhyehyɛ ɛna mo ahyehyɛ ne wɔn nwansa no munya ma adwuma no nto hɔ ɛsiane sɛ monim yɛ na wede ho amoa wobɛbisa bi ɛnyɛ nkurɔfoɔ yɛ ɔmo wɔ akyire ha yi a ɔmo sɛ ɔmo yɛ aluminium works ɛna mkɔfa ɔmo a ɔmo aba bɛsɛe ma adwuma no sɛ ama me aluminium works baa deɛ a keto bɔs na mekyerɛ wo God's way aluminium works na ɔmo nso ɔmo yɛ hwan mo ɛyɛ asɔre anaa daabi o w'adwuma na ɔmo ayɛ no basaa no wei mu na ɔmbɛtumi ayɛ ne yie ɛde ama wo enti sɛ woasi wo dan awie na wopɛ obi amada bɛhyɛ glasses ɛwɔ ho na wei mu a na wohia wo mu na sɛ wopɛ Italian sliding windows ɛne ne doors hinge doors projected windows swing doors pulpits collection bowls ɛne deɛ keka ka ho nyinaa ɛne wei mu na ɔmo bɛtumi ayɛ ma adwuma no kɔfa ɔmo brɛ me na ɔmo bɛyɛ ma adwuma na mpo ɔmo wɔ he God's way aluminium works ɛwɔ akyɛm aboabo ha yi a ɔmo ne aboabo amusie no na di nhwɛne mu ɛnkran kwantempɔn yi so yɛ a anasɛ wobɛtumi afrɛ ɔmo ɛwɔ 0547 148 126 anasɛ 0276 086538 God's way aluminium works quality service our passion. Super Some Cement and the Superstar Cement and the CCAD. Mercy for the contractor for Nina Tuabuso, and your Sam G's Enterprise and a cover cement in your new Adiaba. And to your Mercy, we are contractor, will be your project beer, and your Super Some Cement and the Superstar Cement and no necessary water. And one day, the grade no, and your 42.5 hour and the 32.5 hour. Now, so to Superstar Cementa and no set 32.5 N. Gunning na and no penny cementa. A year 55 kilos. Ya chow 5 kilos free. Nina. A year Sam G's Enterprise and I go Fadia Bakimoda. Sam G's Enterprise. Etonto iron raw size baby. And unti who super cement and then Superstar Cement. And I say iron ross ni be a tono. Sam G's Enterprise. Ewo Akimoda. A mantra. Yanidux filling station no and the bush anymore. Frewomo. Ewo 0243 583190. My praise is centered on your grace. Adum, Wadum. Odamaye, Adrusubiem. Na Edien Adrusi. And one webisano. Ayajumekuya, Omopoa, Emanipa, Enyan and Sano Numa, Omo de Santre way, Aba, Awa Kimoda, Adia Bre Obia, so your ba, so ya Bema, so ya Quada, so ya Penini, Ubetimia Siabi. Nanny and Jumako Ben at the Santre Ebre Quay. Aya Willy Duck, Technologies, Ghana, Enti, Omo de Nami, no Adia Siwa, Aya December 2nd to December 10th, Aya Friday and Saturday, and Omodia Siwa, Omode Santre way at the Ebre. Ne Danny Den on Baba Church Repoti. Sir Obi Pese, will see a plasterboard ceiling design, and I say POP, and I say electric
fencing installation, and car and motor tracking system, and CCTV camera installation, satellite installation, and biofeed digester. Ni nano, ye betchano, sadano. Eno no. Dabi, na ye we ye part 1, tie part 2 no. Ye betchano sani ye see after wash, washing powder, floor cleaner, shampoo, shower gel, and wayen, sani ye see a yen emrenso, ye betchano, and organic liquid fertilizer, organic powder fertilizer, organic weedicide, everything for some person pick forms in Libya, a 20 Ghana city, farms no, Ebiwo, AHENKAN933FM, and a total filling station, any Bosumi FM. Program way Ebekwaso Ewo, King of Great Chapel, Akemwa Sene, Yane Akim State University College, and a Edisha Nimu, Sa Opia Sembisabia, and a Sika Obetia, now fre Ahuma Weso, 0244 95 99 49, and I say 0244 63 50 07. Ubetimi Ashia our Facebook, Aya Edu TVGH. Amanfo, way Ayan Sanuma. Yachana way in area no. Yabema certificate, Yadabaka Juma, and a pen driver. Programs in Eguguso. One day. No be 2 days. One day. Only one day. One day. No be 3 days. One day. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933.3 FM. Me pacho ye da asese watwen am yakoto nkra ba hye ne nso maache eno eni dwumadie no edin ofreme Obuoba Ofori Amanfo. Me pacho bebre ma yemfa nkrofo adwenkyere ba community bi nto aso na fe yenkwen anim we see a friend of Crispo or the free fufu no de buy or say first no e was a reflect with the fuel prices reduction so they be ma Ghana for nso womukum adwon kakra. Greetings and comma honorable Benito Owusubio Crispo fufu ne de ode eba ye no Adwa Roberta Mrs. Okay FM was good morning team AHENKAN we no see the Kotoku Mayor Kum Eastern Morning Voice Maakye se nyame adom ho ye yenso so ye ho ye pa Boshe ba Misty edi bia ba ewa ha Opambo Ajeman osi keep up the good work. God bless you. Kobi Aduchum esi good morning. Ma menkwa homane somra me ba ye de aka no e de betwa so amao. Enti before ye beko on the break you know. Me catch you say ye ba this whole bruhaha efa ye say government edi enhye bi the aba domestic debt exchange program or the aba ye hunu se bond bi ni nanemu no ye be chirechirem amowa kasa timi ate wo ho ase yankwa o mane so ne finance expert ye nua Joshua Ejeiklu enkudi star enkomoyi Joshua auto min kan apomboko de ametewa pa apomboko na wo nyame adome pa na me te won kan ache ena no me ba fie na me ka se me hunu kra ma hu wape baby afa on. Okay, so ma yemra ye main issue no eso Andra yehu se finance minister obekire nsemu kakra de kire yen enti obe outlining domestic debt exchange programs government or person undertake wadaroma ede be reporting and ode be tu dwa na fe ye wi ayento aso yo ena okay na sa pepe na eno audi tu dwa o si so share fika fema chete ya dika akosi ana ya du pepe so bia kana ya jini yetumi ya enti se ye bibia edi kana ya accumulate no ebe cut down kaka ena ebe ya na yetime eti aka no so usha eno na odebetu say there are certain initiatives that are trying your debt will maintain it at sustainable levels, and it's also outlining some measures. It's see bonds, especially bonds. That's so share your domestic bonds. I see your review.
Okay, you beba bonds no ho, but me pese etiefo omu tie yen no. Omo beti nkomo no asi ye pa nti. Se na be omo di omani bedi akiri nto yemfa no one after the other. Finance Minister kasa obekasa eni nyina no. Eye eka Ghana se oman ye de. Enye aban ye tisu nko a ne mum eka efri Kwame Nkrumah breso. Ebe pem ene no. Afei mene yen nti ye pe kwan ye befa so ye betua sa ne tie. Okay. Enti eno no na yete bond bi se eno so omo de nhihye bi de to ho wo mo adu musika kwakoto bank no wo mo ye ho nhihye bi wadaroma before ye beba eno so no bond no ye de ade bond financial instrument financial instrument you say now wokita scan but no unte ska no ye ma obi ye pen paper and it say time no go now I call now this scan. And the bond is a financial instrument, just like money. So, by no scan physical and it's a amount of paper. That no do then work with this scan. Enti eno no ya na individuals te se ankrankra me wa hai metimi asori akọ bank bi se aban no me pese me invest wo adwumadi bi a odie emu metimi aye as individual. Oh yeah, individual bet me aye. And so now we have large firms, say investment firms. Now we hear say omubi individuals can nobody can abu aye scan yes na mwako. Yes, Sanya Manu. And it depends. And we have individuals who do that, and also we have the large investment firms. If you are actually data bank, data bank investment now, and your muna, so much that the individuals are maybe it's about now one not can I see. Okay. Now, Marco invest your government bonds. Okay, enti se mimi masori se medimisika kwa akoma aban no aban ni mfa nkonkoye project bi onya mfaso a na onfa sa mfaso ni bi nso so emreme na mo misika no no ye the principal capital na me de koye ne de ebekoso awo ho sa ne tie asem sina eda on say yes, ya beba hono, but me pese mi bisa se me di mi sika eko bank bi se aban ne nye se sika we onfa nkonko ye adwuma bi emfa so oba so a na ye nyina ye nche eno ubetumi aka se eno nso so ye bond ni bia on. Yeah, bond we have various investment ubetumi aye ubetumi invest or treasury bill ubetumi invest or bond, and even you can even look at landed properties also the returns are quite very good. So any bond spend now ubetumi invest and you can do other stuff you can still get your capital back. Okay, enti CCI ohwe finance minister ne measures yo de ba ya afei yehunu se osi free 2025 eko na obia wodi ne sika kwakọ hye project bi se mu ana wodi akoma aban wakoto bond ni bi no mfaso be sha asese eba enti e sha se from 2025 ho no mfaso de 0.5 ede de kwa kokosi 2037 amfaso no be kwa kudru 10% ase kire ne sen Born now, can say about my sure next year. Abani, Pastor say, Pastor Minister, and MP. I just time now, one got up here on show with me. Enti tisanka ebia midimisika ama ban no before this directives no nanka ebia mfa nse bosumi bia sika no aban emame te se 1 Ghana cedi ebia me 50 Ghana na koye bosumi bia aban emame 50 Ghana cedis no na aban ka chem say for the past 15 years ni ne de enya de a obema me sensi hu no sa ne tie Oba say 50 Ghana I say on ma
every month. The part is from next year, no. 1% on my in the 2025 now I had the amount 5% of that one to the now would be 2 on and he a church even 50%, 50 cities now I month to month. The next 5 years in 2025 we have the actual value of that 50% and the amount move 5%. Nasa, there will be no haircut, there will be no haircut, and then once a child is saying, because there will be no haircut. The same in Yucatan, who are born to be not a who call redeeming your investment terms now, who invest here, and will say. Even though ABR we invest in at the time I can say bond pricing here 10,000 so I feel the market was about 10,000 and the amount the market the mass market use and the ABR market with 10,000 now we turn ABR and run and now call a market to see 8,000 it says 8,000 per on the mouth which means that what we see 2,000 of your value. I see. No wonder. Madam Fubi said, on also so kokoto 30,000. Na oye na omu send messages man say near abeni no so okay. Enya nto enya ntua. Momfa misika kura ama me. Min na nkoso nye biemu. Era omu se o sika ndie de bema but unya 30,000 no ebiemu. It not just a haircut no. Now, is it a step in right? Our friend is saying a step in right direction. Yeah, the can say I don't mean coming to the cow and she said, "You will be a cat wedding." There's a haircut and a crown so pe crampo when we are Sakura and Kasani be you. Open in my nasi Vivian ever someone champion. Hey, I want to be uncalled for honey and on a sonko kasa. Na yen hwese omu nyina enkyira se ne ba ko a. Me ko kan be kasa me finance expert. Nti yemu mprim wo mo expert ne ho. Na yemu ye bisa questions. Because minipa yi ono di sika 30,000 30k and what they call it. Or call no. And one must say no directives are banned the abano. So when I was in Kashase from 2023 because a budget 2023, but who say currently a chance here. Or see on one day 30,000 a coy and I say yeah, mon family 30,000 mammy. And almost a sa babacan ha or quality ye on san 30,000 ibium. Into a devalue Oma a haircut no. Omo man 28,000. You say 2,000 no. Yeni baby afa. My son kwa humani subium na fe. Yanko enkonkobo enkomo. Yene Ora Patrick Yankee. Ono ne monetary policy analyst. Or science so a finance lecturer. Ye free finance expert ba ho. Ye call the other one. Yankonko bisa se asem no sa ne tia na eja yanki uti enka no pe asam wache biom mini a meje so na bibia bokọ de bende ananya dum ya chin bi asa wunye too happy okay enti andra edi nko me ka se na ye besa ba won chen back na ya ba betoa so finance minister ne nhyehyɛ ya wode aba no omo chese there will be no haircut but in form do sika koto ho no mo a omo ye se enya nto enya ntua mo fie sika mayen omo koya sika omo de koto ye se omo nsa nka sa sika ne biem emu me so bete eno na enya haircut minia and the answer and when continue nya yambonita okay the whole thing no nyina na say aban bo ne ho modern new modern we are facing crisis. We are in a financial crisis. You know, at the end, I'm between
ama system yɛbɛtumi yɛho bɛtumi atwɛ kakra asɛ man nti sisi ano nhyehyɛ na ɔmo de aban deɛ ɔhu sɛ sometimes ɛna politicians no ɛna ɛka kakra. They just have to be honest to us so that they carry all of us along. The thing is that there is a haircut. A haircut. But just that, say, now the news need a haircut, because it creates panic. You know, they have to find ways and means to massage and also reframe the word. Now, before Friday, the whole thing is a haircut. Because, existing bonds are, you see, you postponed the 2027, 2029, 2032, and 2037. 5 years, 7 years, 10 years, and 15 years. And then the coupon payment. Coupon payment, the interest and on the bond. You're holding a bond that interest and for sure when you're a friend coupon. 2023, there wouldn't be anything on it. I mean, who would be sick the whole year? 1 month as well. I ain't that haircut. Haircut. What short to be? And then also, subsequently, 2024, 5%, and then 2025 to the 2037, 10%. But in this way, I want to say, what is the existing coupon rate on the existing bonds? The existing bonds, no, the coupon rate is more than the 10%. According to Dr. Asibe Yabua, the former chairman of finance, Parliament. Yeah, okay. The existing coupon rate, no, it was around 22%. So it's 22%, and now you're paying someone 10%. So, what is the meaning of haircut? It's not a haircut. And even if yet no person massage worse. Na oye economical crowd with it. Yemfa ne say see no almost on be share jam 15 years, 10 years, and 5 years. Say memfa ne say me de 10,000 Ghana cedis abeto ho. Na wo ka kire me say mintimi emma me gi say sika ne ne. Je say mum emfie du ntem ansa ne maba. Ebedu sa time na sika kra indi value ye. A devalue because it's no crowd interest inflation rate. Inflation rate now more than 40%. Inflation rate now more than 40%. Now even even existing currently, treasury bill rate is more than 30%. So why should you hold someone's money for long term and then give the person a lower interest rate? Why is it currently no? Nippon on the kind of sick of the quarter treasury bill, interest rate was more than 30%. You know, the whole thing, a haircut. The whole thing, a haircut. But the other one is naturally, in the financial sector, in the bonds market, there are people who always want to hold bonds for long term. But then, if all instead they will accept the 10% now, and no problem. To me, the 10% is too. It's nothing to talk home about. The 10% coupon rate to be paid, it's nothing to talk home about. Other than that, okay, yeah, there are people who always want to hold bond for long term. In this case, then the bond market has an active market. Whereas people want to exit, people want to buy bonds. In this case, they are attractive there. And those who want to exit, they can exit freely. Now, those who want to buy, buy. Because the bond market zigzag, investors are not willing. I don't think any investor right now very ready to have a government bonds this year. But all the same, I'm emphasizing on this. There are people who always want to buy bonds, even at 10%. Others, I think people will still buy. You ask me away because we will scammer, or discount to a home, and then buying government bonds is safer. Into at least in the next 10 years, 15 years, in some kind of sticker or buying home, or better at even 10%. But I don't know in so there's cost of capital, the opportunity cost of capital
Why should I buy hold a bond and then receive 10%, whereas I can invest it and get 36%? So I can say, yes. And you know the whole thing. But I think I don't know about the negotiation is still ongoing. And you know, at the end of the day, there will be a understanding, a mutual understanding between the investors and government. That is where we are looking for. So there will be understanding between government and the investors now. But as it stands now, it's creating panic a lot. Okay. A lot. Okay. It is Sanya why busy or maybe need to BC and I don't want to so actually. Yeah, that's be brave. Okay. Inti Yanira Patrick Yankee, monetary policy analyst or a finance lecturer at Regent University College at one crying. Yet was so not yaking and on this issue, no, yeah, because so I say and cyber campaign phone be near Yanu but minority in parliament and a press conference. I almost say almost reject sa aban ne domestic program or their bad debt exchange program or their bano almost reject it almost ni no enya adwene nti ye hwese ye beko wo mo so ho no mo na afei ye no mo akwakodi enko. What I know ne say issues like this no it is say ye call IMF so obeka ya say Ghana call IMF wa it is not a political party representing Ghana Ghana. It is a party because na wa ban mu a okohono in the name of Ghana. So with or without the party no I was say aban bi obebe bia say free NDC fam say free MPP fam no otumi to sa agreement no eso. And it is on Bekaya as at the time MPP for ba aban mu 2017 na NDC for ewo IMF. It is our program no mo beto so almost akra extend no. And this one and also so yes here from 5, 10, 15 years no. And also so no I was say aban bia obeba no oba beto so. Enti say eye perpetuity na ye ko negotiation table ho na stakeholders ya I was say ye to nsafre wo mo and we had a swift opposition aba the rejection from the NDC and certain CSOs also sorry pension association pensioners association so sorry GP I think TUC ekoku no sorry omo they are all against aban ne domestic debt exchange program or diaba no clearly not just say enya dia stakeholders engagement be a course so meanwhile no aban or to say want to be by 15 years to come. Can you tell me say a MPP aban because what so I don't think so. Inti was some involve opposition in think away say former president Mahama Krana kama freno ana minority in parliament na kama frɛ wo na mo na tena na my negotiation with regards to this thing because we no enye MPP for let me put it this way enye MPP for no my boni o and maybe omo they are trying to clear their mess no enye MPP eye Ghana nyina ka ye de Kwame Nkrumah ka wo boy ye ofiri ho kutu e champon mo ka ye de no afei mene yen ene ye pese ye clear di free ho enti we no I was say ye facing up with a nationalistic mentality and approach. And you politics so. And you say and yes, our stakeholders engagement now. It is never too late for you to do that. Because muni ho kra na mo ba betwa so. Se party ni ho a Ghana de wo ho. Mayenko yanim. Samikisi Ministries or the a year my Thanksgiving experience 2023 Eddie Brow. We end the second edition. Ewo achim oda. Ebeko su nyankopon yadomo a 1st January 2023. Ade chin ye second no a my birthday. Na 1st January no. My Thanksgiving experience no ebeko so ewo CAC eye odan New Town Jamaica hono a eben it is the Lord a eben Jamaica no e hono mo na obehunu eye CAC asafo no ewo nonum pepepepepe
na dwumadie no ahyɛ aseɛ atifi asɛm ɔsi behold I will do a new thing mɛyɛ nneɛma foforɔ de ama wo nti yɛwura afimu ano na yɛde aseda ma awurade na wahyɛ nneɛma foforɔ ase wɔ yɛabrabɔ mu na tumi ama ɛda no anaasɛ afe no ayɛ yɛn dɛdɛɛdɛ mpanimfoɔ bi a ato nsade afrɛ ministers no yɛwɔ minister Agyenkwa Ɔhema Esther minister Tracy Domina minister Nefi Inshraba Prince minister Bismarck ɛna guest artist no ɛyɛ Jack Alolomi ɛne ato nsade afrɛ no a dwumadie esi Samikisi ɛnan so mame nkɔmmra na afei memfa ne numbers no ɛmfa nto dwa ɛmfa ma wo yɛkɔ na yɛne kasamafo abɛdi akyiri de ma Ministry of Education Yera Ernest Akosa akɔtwetwe nkɔmmɔ agya wote yɛnka nka ne fam so ne Maakye na biribi abɔkɔ deɛ yɛde awurade ase sisi yi deɛ yɛhunu sɛ wasi results no provisional one no wɔ abɔnten nti saa bere mɛgye di sɛ mo adwuma asɔre paa oh okay most of the media ɛna ɔmo ha mo adwen kakra ne nyinaa ka adwuma no ho oh ɛnyɛ adwen ha at least it's important sɛ ɛsoma yɛto no my public and so the ECOSO Ministry of Education and under the ministry, and so one of the flagship projects inside another led government, without saying much in your face it is, the face it is not my sense to sound swap. We never unprecedented and it's important as a step in the right direction. Say you both with the rule and Magana for some double track by a single track and who did it agree, I don't need we are getting the results devoid of any influence. Very well, very well. Okay, but no change you start to say aban air drain who so be conduct entrance exams at the ama colleges of education obi obe course wo kwakosua de na we no so wada no me free. Yeah, well, I think it's important to say as much as a person in your quality education is transforming the fortunes of the country, colleges of education. As you say, your PGM, college of education. I remember 1999, 98 in Mohono. We had my set and 2006, 2007, I was a pilot and a diploma. And to say, no, our Quenya college of education, no diploma. And another Quenya by. So, yes, I'm PGM now, college of education instead of so many diploma. No, quite top up. Oh, you see, really bad for 2-3 years. Not just class one. He said, yeah, I will do with degree certificate. I think the with degree, airway be early childhood, and I say be social studies, and I say BDT. I don't the day a bit me up one teacher for national classroom. I'm waiting me up one the trainer to say Akonkai. And it's a bit somebody. They would expect say. Yeah, well, that's the type that you say, will be a college education. Now, you must be more of that is that perception out there, whether it's true or otherwise. I'm here to know. But I believe say go how more than my own and Quenu Bebe, but what me, Kaka, and Cochinia Fem, now what Chinia Baba Tiffany, and Tiano, and to say, no, by thinking, and as a minister of the case, it is under consideration. There's no policy direction to that effect, but we say, we think. Stakeholder engagement. It's really beyond there. And then going for 2023, what person when you're now identity here at the entity or colleges for the case of 46, or sell entrances. And the entrances will be a NACA and NTC and the baby scientist will be by standardized one. And the better so numeracy and literacy and conta and AHENKAN933FM basic ones near Husampa at least. Kona Okono sono. In other jurisdictions, no, we can't say that okay, baby, now with a PhD. I say now, yes, so the uncle school going to no quite like okay, and also P1. In other jurisdictions, the professors, PhD holders, now be now naturally at professional level. Okay, but say a kokobasa na ase and so her no enye one too many again. Kamia kwakwe say Ghana high away. Onipa ba kope or voters ID card or way or health insurance. Yentimi nya one card ebetimi agina ho ama bibia na nsen ene de Ghana card e de aba. Ministry of Education crew ye kire say omo akọ school na wie no omo onso hwe bi ombekọ choro
ansa ne agye omo atum or say baby mu or say ba betro is it that nia ye kire wo mo wo school mu 4 years no e na mo nhyɛ da ni gidi omu ana yo gidi omu bebre na per NCC no more mandate no ansa na cheche ni bia no obetimi a practice no omo ni fi bia so also winya license because nurse ni ho license or Ghana laws we lawyer who license who renew intermittently no so renew say abetimi ato so aye wadwuma and you say yeah the NTC ni by that license say the dey who bia most of the teachers have been passed that's the teacher trainees no mobile so no the brand no so more universities no pass it out mobile we try almost to good results engineer there say examination oriented start in the back no but I want the best because we have to change the narrative say I want the informal now call college education it should be a sin of the past that now we want the competitive key bring you on board say I'll be shrag you say akwan well funded watching and yes we have big teacher and work in class no but we want the best for the nation and the thinkers and I said the kids expert in so or much nice going forward and everything I'm a teacher professionalism I talking about and see me with the light of day. I see. And I would want to believe that things which is any policy direction and from sa initiative we no more consideration meeting no not more factor almost so sikasem because I was say ye peja ye mudia I was say a correlate with ye sikasem yes oh yeah sure yeah because I ban any there because it's the first part in every year I'm going to say national service I'm going to with degree certificate every year about audio na no maybe no musia and recent times that documentary we could also joy news it was too encouraging and more motivating say and Corano o makwa kunye sia hunu bi afi se bebo ama ahekire ne ntumpon awo man ka say okay enti sani awo kasa afi na pimpim ba no ma yemfansi ha na bibia ni ayensan bra wonchen biem se bibi wo ministry ho no mo obepese atiefo obetia mimisa wo nso a wadaro mo betimi am yatie oh well the better is yen customer yenya gidie ewo Ministry of Education by extension Minister of Education after your study na mo aye tuo no nya na mo bia ono na gene dia de bi say no ko fa free baby na US therapy and mo aye tuo ni na no international best practice that you fit say bebo and your education strategy plan you follow starting from 2018 to 2030 and so what is easy out certain point as you near you pick it near Musampa we not see implements at this material moment now boy am I changing the fortunes of the country dear Minister of Education and I'm out to be open to change the fortunes of the country through education meaning I grounded in a strategic planner you follow through cook plan and think okay Irama yena se ni ebesa ba nchen this way that was quite diamond of the case yani ora Ernest Akosa we deputy PRO Ministry of Education and yene kwatwetwe enkomo ye to aso hye nso foma me Maakye ani dwumadi din simano adua 9 miensa 43 minutes into 9 am Maakye ani dwumadi din ofrɛ me Obuoba Ofori Amanfo before ye be kosa nkomo no so no na me ka samikisi ministries ne ho asɛm de akyerɛ dwumadi ni nyina si samikisi enan so nyankopɔn ya adom a bosumi be ko remu ne de di kan pepepe no num siesia safo ɛwɔ Newtown ɛbɛn ɛyɛ it is the Lord eno no Jamaica hu be hunu eye siesia sorry no ho asonda na efe papa enu mu ana dwumadi ni be koso ani ntia na onso so wa baby Jack Alolomi ono any special guest artist wo baby 0205 045567 0205045567 and 0240 777 313 315 0240 777 315 Samikisi Ministries enti numbers na me di tu dwa no we company opesa wo so ya sene ana o baby ena o ya yira o fresa no ba na be ma direction said the aba eye asori ho eno mo Jubilee Hospital no say men kan kire say apomuden no o so ni mu atwe na se kade bodamfo popra akoto na twene ama ho atɔ eni nti Brian Honomo na se doctor
aka kyerɛ sɛ kɔyɛ lab test bi a woba hɔ no mo yɛbɛhwɛ ayɛ de ama wo woba yɛn hɔ nso a yɛbɛyɛ ne kama de ama wo pharmacy aduro bi a wopɛ bi wɔ hɔ antenatal care no apemfoɔ no mommra maka kyerɛ sɛ ɔfa yɛfunu na wa mo ani ankɔhu ɛbɛkum ɛno nso so yɛ yadeɛ theater wɔ hɔ surgery bi a yɛaka kyerɛ sɛ kɔyɛ no ɛntu kwan nkɔ akyirikyiri bra ha yi a yɛbɛyɛ ama wo ɛberɛ so no nyame bɛsoɛ wɔ asomdwe mu apemfoɔ no mommra na nyame ɛmfa yɛn midwives foɔ no so na ɔmoma wo nso asomdwe mu mmarima no nso ɛbɛkyɛke wɔ mo prostrate level a wabra yɛtwa mo scan apemfoɔ no nso bɛhwɛ sɛ ɔmo ma no da yie ɔmo nna yie bosome sɛn koraa ɛna wɔbɛwɔ ɛna ɛyɛ abɔfra no ɔyɛ ɔbaa anaasɛ wɔyɛ bɛrima jubilee ɛbɛyɛ saa deɛ no nyinaa de ama w'ani wotumi so mu posa wɔnyɛ ɔhaw bi wɔ w'ani no ho a sɛ ɛwɔ sɛ mo ahwehwɛniwa a yɛde bɛma wo ɛwɔ sɛ mo aduru kɛkɛ de so ɛma wo ho tɔ wɔ ɛbɛyɛ no kama de ama wo diabetes ɛne ɛyɛ hypertension so yɛsa nyarewa no wɔ hɔ paa canteen nie aduane no gyina ne nan so insurance nso yɛgye ankrankra ɛna ɛyɛ aban deɛ ɔdan boabo amantoa bridge no so ɛna wobɛhunu ɛyɛ Jubilee Hospital 0244 575799 0244 575799 ɛna 0241 784645 0241784645 ɛno ne yɛ namba bɛfrɛ na Jubilee atimi agye wo so F in cancer asatec ɛso so na ɛfrɛ wɔboa yɛn ma yɛsi yɛ dan no wɔboa yɛn ama yɛn nsa ɛka long span roofing sheet product sanding seam self-lock IDTIBR sizes no nso ɛfiri 0.3 mm ɛkɔpem 0.6 mm yɛwɔ ne nyinaa ɛbi standard roofing sheet no nso aluminium aluzinc galvanized colored rubber roofing sheet no nyinaa yɛwɔ bi accessories no nso ridge caps ring gutters ɛna valley gutters side stream yɛwɔ bi ɛwɔ hɔ no mu a ɛna doa no nso so ɛyɛ wire nails colored nails ɛna roofing nails yɛwɔ ne nyinaa bi China Turkey German metal doors and a wooden doors plastic T&J yɛwɔ ne nyinaa bi 20 years manufacturing defect warranty ɛna yɛde ato so yɛn blocks no nso so ɛfiri 4 ɛkɔpem 6 inches yɛwɔ ne nyinaa bi a woba wo nsa bɛka yɛ supply anwea aboɔ a wode bɛkɔsi dan akyem ɔdan yɛne Kia station no ɛna ɛdi animhwɛ ɛwɔ dwa kɛseɛ no akyi hɔ nom a ɛna ɛyɛ old CMB ɛnso so yɛwɔ cocoa warehouse ɛno ne yɛ tema yɛn block factory no wɔ Ntiamoa Hotel Junction ɛbɛn Ash Foam Depot no ɛyɛ ano afrɛ wɔ 0245 979311 0245 979311 F in Cancer Asatec Roofing or say a total solution of any roofing still anointing F in Cancer cry mu and I pay an papa mema good morning me gidi se bibia boko Action Progressive Institute ɛso so aso mu ɔso de Ghana adesuafo ɛkɔ ama no ne ama ma akɔyɛ internship ɛyɛ skill and internship training ɛna ɔmo de ma Ghana for ɛno nti free student visa air ticket ne yɛde wo kɔ de waba accommodation ɛna feeding 1500 ɛno ne allowance ɛnum de a bosumi bi yɛde bɛma w'ani gye ho na akwantu wopɛ sɛ ɔkɔ bia NVTI NAPTEC City and Guild degree wasi ɛna any skilled oriented certificate bi ekura wɔ no ɛno nso so wobɛnya mu akwanya bosome miɛnsa yɛkyerɛw intensive China kasa ɛwɔ Ghana ha wokɔ China hɔ nso a bosome mienu yɛbɛkyerɛw wode abosome du ɛna ɛba bɛyɛ internship no wotie yi a ɛbɛmu adwuma ayɛ w'ani gye ho a mepakyɛw ntɛntɛm bɛ register san sɛ first badge no yɛde wɔn bɛkɔ January next month ɛyɛ 0544 099958 0544 099958 and 0208 985488 0208 985488 and only a number of free na yetimi agye so ye science pre SHS classes ye free computer classes ye J form 1 form 2 SHS JHS primary KG and a nursery your boarding facility wo hono mo a ebe house kama na wonso so atumi asua de yɛmfa seda ne bi nkɔmfa ma Frimpong Enterprise sa no pɛ me nka nkyerɛ wo sɛ Christmas na ɛba no ɔno a na ɛboa yam yɛdi na yɛdi ne yie ɛne nti bra ɛyɛ akyem ɔdan mall saa na nkrɔfoɔ frɛ no woba hɔ no mo a free mackerel ɛso ɛkɔpem sanitary pad adeɛ bi nipa de yɛ ne ho adeɛ bi nipa die
nipa ho akwa de maka kyerɛ wo sɛ oba Frimpong Enterprise a enya de a wobenya bi wo hɔ na mmom ɛyɛ de ye ho ne ye di a woba hɔ a wo nsa ɛbɛka bi samena wo nsa bɛka exercise books wo nsa bɛka ne aka ka ho nyina wo de bra hɔ ɔtorofo no se ne dance ni o abrochiri bra ɛyɛ ground floor Madarina Hotel ɛyɛ Madarina Hotel aseɛ hɔ no mo a wobɛhunu Frimpong Enterprise ye Christmas hamper ne bo fo bra bɛgye bi kɔma ɔdɔfo na entimi enko yie 0244897525 0244897525 and a 0206473953 Frimpong Enterprise freno na ontumi enye woso na mame fast ni bi mfamfa Winners Enterprise or the latest foam papa ena odiaba eninti se wo ye carpenter ena wo tie stuffing chairs a wo behia eye foam papa na wo di akwakodi se adwuma no ye wo leather materials wo ho ena mattress bia wo pɛ no wo ba ho nso a wo nsa ebeka nti akapentafo momra na momaje nkonkoye mo stuffing chairs no ena fei cushion ahodo no nso oba onsa ebetumi akabi cushion no ye wo 5 inches wo ho ye wo 4 inches 2 inches 1.5 ena 1 inch no so ni nyina ebi ewo yen honomo a Winners Enterprise ena akwakofa we no nyina de aba eboa ama se mattress a ye daso ewo fie nia ye ko adwuma mu nia ye de ko school mu baby bebre a ye mattress no eye Winners Enterprise ena all my latest foam papa ye di edi ye njuma me pacho ye chi kwan enye yira kwan achim odan ye ne bosomi rural bank no ena edi enmhwe ye ben liberty eye transport womo station hono a 0546305173 0546305173 Winners Enterprise wono ena aba achim odan ha no a or delay latest foam papa ne de hono mo no nyina edu mani akere Ahenkan FM any PIWC yaka bom nyankopon yadoma kwasia da ebei ye nasum ene de koma otiasefo nyankopon ewo eye asene the Church of Pentecost wo Central Assembly ho enomo me pa cho fa onto eboye dia no na afimu nyina awurade ne adi ne yie ne yemfa asedan koma awurade atifia semni sacrifice of worship okenkan the book of Hebrews chapter 13 verse 15 hono ewo hono mo empanifo bi ato nsa from mo ba beboa to nwom ye wo Muzax Deacon David Sada Minister Ohima Esther Top Choir DM Crew KMC ena eye Cross Breed wo mo akaka ho bebre omo nyina bia ebeye oja mepacho onso so bra na His Presence 2022 no found to boy dia no ne nyina emfaseda emotiasefo nyankopon eye Ahenkan FM ena PIWC ena akabo mu amade sa na asesumi edi ebrewo afei yen Christmas festival no so eba so den eye Ahenkan FM Christmas festival na ne tie nie 24th no eye football competition 24th no eye football competition enti utie yen communities ya wo yen potem ha nyina no more football club and as sporting club and one semba be fa form untua sika obe fa form no untua sika mo de ya ne se obe fa wi a obe ten waso wote se ya fa wa na che se wa meet requirement no na wo so watumi abi akan ni bi ye pe clubs ne makomako ensia pe 6 teams and as clubs and ye pe wo mo 4 eye football competition ya nyame ya adom a ebeko so 24th December achim aboabo sakasaka park me pacho wani je ho antentem Ahenkan FM ne be fa form untua sika bia 26 no ye ne enyanka na eka bom eno no eye Christmas Boxing Day ebeko so aboabo Deba grounds ye ne enwusia nyanka wo mo maame no papa no mawu ja wo mo ye no nyina beto kese na ye didi abom na ye de anije ahye wo mo afuma me pacho no beko so 26 December no utie yen wo ye company ana ankrankran wabo timu posen kaburo nya wo ye bibi dia ma nwusia nyanka nanso so eye wo nko a ho adin sua fa wo de ne beka ye de ho
na yɛmfa sɛde yɛnhyɛ wɔn ani bie wɔn afunu mu ma 0244 29 0093 0244 29 0093 and 0554 17 1393 0554 17 1393 BM Audio Solutions Ebo SCC speakers ne the amount asene on the Aegis filling station no and edi animuhwe 0243 977299 0243 977299 and 0245 278159 companies yada roma and omu kra yemu a abribia yesinkonwa na yesomo ewo ekwan sonko eso baby ayadure yi ye fa callers ana ye fancy okay enti onipa ba ko abọ awuram ma ye konko bisa ni din na ma ne ye ba cho di be akose free but what's your from saying me pa cho yin ti o obi na ya na wo de tamu bi ama na tamu ya ke ya tamu ya ne de tina sa ne tie eduru ba bi e be ma time eduru ba bi na ebu akam yin ti o na woman no e kana na o ye woman e mo nya me ne ya den e fa bi so na kana pete na ka je no be no general form te e bia na addition fo nyina no of break that demonstration na ma o na o ka se o ye demonstration exact how you fe e be fo na ba form no mo nya ye ti ya ka no so o da na enko ana wadi ama so sa o sama na o le ka nti unso wo kire wadwen etie o dile aha enti no kan best way and onye no say in January say no mo ni na ko so no on fight for no anya drama so ko no be so le down with this yate ye da se bebre okay enti unso so ugbo wure mu e be fa ansa ne asori so 0201944485 and 0554820910 eno any numbers ye didi juma we dini be akose free me pacho yinti o dawa fo so mbu yakwasiya adawa fo mbu yakwasiya ya mamu generalizing semene sa ti da ben ya to spare parts mo ma ba ka spare parts ti ye to petrol ye to asenje bien na to petrol ye tu mo na petrol control ye tu so on the ba ko ka se dawa ni ba ko ka se adentina ye to spare parts mo dia onye so yati na ga to me no o mampani de odi ba se treasure bay no na bosu mi nza na bosu mi fiampo ye hu so na efiedu me bacho treasury bill ni other ones and the one kan ho asem omo ka bonds anopai utie me yi a me kan treasury bill ho asem e bonds nko a adin every in person no me say me kan me say me kan treasury bill ho asem bonds ho asem adin kan ho asem me da se baba yeah dio ayi ma ye sorry so udidi obi akese fi Obuoba Martin eja fi se ni bibia boko de boko ye ti we do abu ma pa nya nsirawo that's no Obuoba me say test or not test you for no de o ka so o ka o ma sam de o be ka ma de achi no e bi e good e bi nso enimu ejuma na ni so ejuma no e no an so o ye ne sa keke edu baby so coincide no aha na dropping eni ha and cran dia ya tenan cran ya te ejuma edu baby ya coincide na wa kutom na woni age sa aha na omu ni mu sa de ne ye sebi wa kwa se working days wa kwa tina working days ya we ni me si amate ni ndi me tina ya ye ka ejuma enti sa ya emre so ya di me ya no and no be sorry was me driver continue working days 1 2 3 quarter of school was me driver
nti ɔno ana ne pɛ ɔde ne pɛ ɛna ɔde yɛ adwuma no yate ɔde ne pɛ ɛna ɔde di sika no yate yɛda ase bebree agyafu sei ne deɛ ɔde baayɛ ɛno no ɛyi yɛnkwa yi enti yɛde asi once again a glorious happy birthday going out to you, Kwame Max. Yedi asidade kodi ama udi ayenkan Kwame yaboa. Adrian Pahini Kofi Mengsa Kobi K Kwame Asante and Abili Man. Ofremi Obuoba Ofori Amanfo. Bebacho die koye owe number friend ebo ya baso di anko ye na watwen adwen asiso na wate ase ama yen se enipa na efum enipa na edeche ya one da sechina ye hwe hu so ye good morning.